petumi ye kurekura suo no eda no ye call off air na meka me kuro masuo ba akosa da ho ye frɛ ne rome eye baatan oyo ba abofo ekonwura mu ne ade ahomachene anopa ne nyina ade omu hu no omu nim se de ositie na wodane dana no duru bi ri otimi dane akokɔ baatan na madi nachi obi bie ni ho no mu a wobeduru rome mu a sɛbe utwa suo na omu ago anase bia wo ka etwa mu a omu aben efiri no nsia ekɔ adentia na nanom se wanhwe yi a na wo koduru ho no mo na bra wo besen no sɛbe bia na wo de ewuni ani wo beduru ho no hu ne sɛ bia sɛbe kanea bi na si baabi wanhwe akotwa afa na maso tete no wanhwe yi a wo be wo ba mpokura no wo ba no ne ho baabi timi betuatua te sɛ de sɛbe ntakra tuatua no ho me asuo no mebɛte ye no saa na me nananom ɛka kyerɛ me de to so biem otimi dane aboa kraman ɛno so na na madi nachi wo mo kyerɛ mu a na sɛbe yɛsisika kokɔ de ebi wo mti dura na dwo a na waso na wɔbɔ ho ban obisa sɛ saa sika kokɔ no ɛwɔ asuo ni mu no ɛyɛ onyankopɔn abɔde ni bia anaasɛ nye bia nanso nei mekae sɛ miswa sɔfo bi bɛtena hɔ na ɔno yɛ ne sunsum sɔre obi ampam no obi anya hɔ no ne di mirika tu ni na mu mirika no odwane firi hɔ no so ho no eniema na sɛbe wɔde asuo ne yɛ ne de ne wɔn yɛ fa asuo ne ho no na enye papa afei kɔ wi ase kora no na mma no wɔne wɔn ɛte asɔre no na afei de wɔahyɛ ase no wɔsese bi ɛne wɔn gura gobɔne yɛ kɔm na yɛ asuo no na yɛ ne saa sanse niema a wɔyɛ no wɔde ne din yɛ no wɔmpɛ na wobisa sɛ wɔhene ne bɔɔ dawuro ma yɛ pamo no anaasɛ mrante kwa ne mabawa ɛna didede yɛ kɔ no so dabi nanso so yɛ school ba bia na asuo ni da no wode tra akɔ school hɔ ne Salvation Army for school on besie asuo no so wɔda ase ansa na wakɔ akɔduru hɔ no mo ɛkyerɛ ansa na nananom etimi ahwɛ ame ayɛ bridge kɛse ɛde ama no ɔno mpa wɔyɛ baatan ne da ne bubefu no a sɛbe ade bɔne bɛkɔ akɔka no no asuo to wotimi yiri ɛda ne yɛnkɔ school no wɔ yiri wa fa kwan no ɛhɔ nyinaa nti ade nti na sɛbe yɛnhwɛ na yɛhunu sɛ suasua deda yɛnkuru ne mu no sɛbe ɛno na ɛbɔ kuru ne ho ban ɛno na ɛboa yɛn na sɛbe ne yɛyɛ se yɛde yɛni abie yakokɔ asɔre enti no sɛbe nananom ade a wɔbɛto yɛ no a yɛnso yɛbɛto bie no yɛbɛsɛɛ no de a ɛkwan bɛn na ɛbɛfa so yɛbɛtimi abɔ yɛ bra ɛna na wo ka no yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ no mu a sɛbe wɔntimi nya yɛfunu de onko akyire nkɔ hwehwe mu nkɔ pɛ de nti wɔntimi nya yɛfunu de wɔbɛkɔ hospital na bɛhwehwe ne mu no yɛse ne bibi ayɛ kama ebi efre suo bi a wakasa etia no anaasɛ bi a efre ne ye bi a wakɔyɛ wɔ asuo bi mu entimi ma wonya ba kopum sɛ bi a wobɛhunu paade wobɛnya paade hunu ne bi na ɔhwehwɛ wo nsɛm mu di ama wo ansa na wakyerɛ wo sɛ bi akɔha kɔyisi ansa na watimi sɛbe wobɛnya yɛfunu di a wanya ɛyɛ bebree akɔso enti de meka no sɛ wɔ nipa sɛ wo yɛ ade na sa ade ne nyɛ na wo gya yɛ bɛyɛ ade pa enti de ɛbɛsrɛ yɛ sɛ wɔn a ɛsɛ yɛ nsuo nsuo no a wɔn de wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ yɛhunu sɛ asuo wɔ sika wɔn nti ebetu no yɛsrɛ wɔn sɛ wɔn nyae na sɛbe ɛbra na wɔn nkotu saa nneɛma no na wɔn ni di ana adwuma bɛn na wɔn yɛ yɛbɛsrɛ adwuma bɛn na wɔn yɛ sɛ adwuma wɔ hɔ a na wɔn yɛ deɛ ɛne wɔn nkɔ yɛ sɛ adwuma no na megye me di sɛ no abɛboa wɔn sene sɛ yɛn nsuo a sɛbe ɛboa yɛn nyina da ɛnɛ enipa yɛ n'adwene sɛ ɔbɛsɛ yɛ asuo no magdi kanka mɛsɛ sɛ yɛn ni yɛn nsuo ni na de na tete ne yɛ ma nsuo no sɛbe yɛn nwan a ne yɛtwa yɛn sa ne yɛgu ɛne animonyam ne ade a ne yɛkɔpɛ firi asuo ne hɔ nom ne yɛhunu sɛ asuo ne na na ɛbɔ ɔman na ɔban ma yɛ no yɛn san nkɔyɛ chi ankɔyɛ saa ne ma no a ɔhene ba nya de sɛ bɛboa yɛ da aban bɛba aban bɛkɔ de yɛbɛdi de yɛbɛnya de yɛbɛhyehyɛ de yɛbɛhyɛ nanso so sɛ ɔman ne mu bɛkɔ yie ama asomdua ba mu no ɛnam de yɛde yɛ asuo ne nti ɛnkɔ yie da ɛte so ɔmo bɛtie me a sɛbe menye obi a mehyɛ nkɔmɔ na mahyɛ nkɔmbɔne di omo pese yenye no omo pa omo ma ye nyina anye ya dwene se ne ba bi asuo bia da bia empo so obi asini fie kura de aban asuo bia wo de woni asuo ni no wontena ho ne yenhwe se ne ma anhyɛ ase ankoso a so hono ye wasuo bi wonom kura sebe ompe bosome ade nanso bosome ne ba ma ne bi ho a ba bi omo de koguo no asuo bi wonom asabe de efiri onipa mu ba ompe nanso firi nipa ni mu aba no na wabɔ ne boa no wakɔ akoto atom adenti na baabi a wote no a wo hunu sɛ ade ne nyɛ ma wo no sɛ be wo mfa nkɔ baabi a wo se de kɔ na asuo mu na wo de kɔ akoto ewiase nso so a wo sa akɔsa asuo ni bi nom ɛno ɛnenɛ
ama nipa bebree sɛbi ye modua enso ya nofo ane ye de nam ho nom sansa ade na wokoye ye no asuo mu na ade koto ye na wowie wo sa akosa asuo adware wowie wo sa akosa asuo asi woniama wowie wo sa akosa asuo anom etuhunu sɛbi eburu sɛbi eson wobɔ wo ho dua etese ye de aduane ama wo na bia wo se aduane no sɛbi esua na wo de abufu ato atwene wotu aduane no twene wasa akofa aduane adi sɛbi wobɔ wo ho dua ye woni ama nkete bi wo no mo aye ye no wo ye brem ye nim sɛ saa de no enya ade pa nanso so yenya na ye de yeti akohyem obi wo no mo anya bibia na ye no nanso asuo bi okokaseti ano ana asuo bi a wamu no enti ene akofo ye ne di abre no ye nkuro nketo no abre nyina ya yenhwe omo a omo hunu sɛ ene sɛbe eye da ye mfa nko asuom ene ade we ye nkoye no asuo we ho hwɛ sɛ de ye ana kuro no esi a ɛkɔ emu niema bibia ye kama nanso yenhwe omo a eni sɛbe asuo aka eni ne yenhwe ade ene ama ye nkuro no ne ye ne sɛbe ene ye no baye mpokura ye dua mpokura no entimi mpa yi mayen etimi nye yi mayen enam sɛbe de ye de ye asuo a wo ho nti etimi de mesre eye sɛ yensan hyemra sɛ de na tete na nanom aye no na nanom akomfo ne nanom abosomfo a na omote asuo ne kasa ene nsuma ya omo wa asuo ne mu ne kasa no na omo nhyase enye omo aso ne ye ne te sɛ de na tete na tie no na ebre ni abre nyina no womo nkɔ aso ne ye no so nkɔ sresra na nanom nhyɛ sɛ asuo ne asuo de da hanom no kodi obetimi akomu akosa bia be ye de obeye na mmom ma ye nkɔ hono no me ye mfa ne ma ensem fata nkom ye wasuo bi wo no mo kora sebe asuo no wo ye oba na wo bu sakora wo nkom enso nei oba bu ni nsa na odansuo mu na wo dware okomu atomasie eso kane no okɔ atomasie wo suo mu a ye wa abre wo babu sebisa saa ne ma nyina na pani be ka kyerɛ wo ukosi ne ma ukɔ he baabi a ukɔ de ho de ade se wo ho amenko yo na namate no wasan nanso nei wo ne ho akɔ ka kyerɛ akwala sɛ sebe saa de we aba ne ho ma won kɔ asuo bi enne saa ne ma ne nyina ya ma tumi ya tete yansuo ne mu ne nyina no tumi na yi wo mani de amaye enti e besre nananom nhyɛ mmara mayen sanse mmara we de sebe nananom hyɛ na aban ba mu a ene beboa na emom ye koye adwene se ye twen se aban me ya aban bi ne won mo asansem we obagye adi abeboa yin agi nananom ankasa enti e besre nananom so mo dawroma kane tete no mmara na de da asuo so no wo mo nsan femra na wo mo nkyerɛkyerɛ yen sanse bia banyinyini ama bi nso so a eba no obi wo kura pani bia mfa ne ntena ase nka nkyerɛ ne se ebia sebe yefuo yemfuo kura na ye kodo na asuo na ho kura no yetimi ka se dase saasase wo yenkoso na ye adwuma bepem se ne bebre ni di so ebi susu ni so edie bentia ye hwɛ saa nipa no wo mu ni saa na ema no so wo mabra bote sen ene ye hwɛ saa nipa no so di saa eyi no mra no so se wo mo so abrabo etesen me kai sa asuo bi eda mampon potem ho no mo so okɔ saa asuo nim se okɔpɛ na mo awea wo ye hoho na akoduru ho no mo a ye ka kyerɛw ukoyi wo de nso akoto mu a be yi adwene bebrebe na ode amaw na emom se onwunwie ya emo ho mpem se wo kɔ asuo nim ukɔ na akoyi mu ade obeyi ama onyina ya wo wo anwe ya wo bewu this wo san atoto wo no so na wo san awe edie be nti na ya ba saa hwan na tin suo nim a wo ye saa se tumi ni mu a eti ye pese ye man nipa hunu se tumi wo asuom ti ma ye mfa tumi no eni agro so hunu ye wa ha asuo nyuno ye wa suo bi ho no mo okoduru ho no mo a pa no kuta na abubugu ha o pese o hwa asuo ni ma obeyi wo mo abasa afo mo so pemu na nkasa eba na sika kokko obo ne mo maso na ode abepie obusa sa hwan na di sika kokko bo adwene mo maso hwan na koto nsuo ni mo di sika kokko bo ne mo maso eso na sa na ma we nyina no e kwa akire ye wa ha dwoso no nyina na bi wo ho enso na de na esie ye besere ohun nipa sabe se bibi ni wani so ana se wunsuro bibi na obi ka bibi kire wo a tie ne kopemu ne hunu se nipa na wo ka no asem na ya anasesem anasa ya asem no kore ansem ya mekan ebi wo mia bebrebe nyina hina ma no saa pepepe ene tie nyina hinifo ho no se ye wie no omofra ombeka se de na nyina hina ma no esitie asem ya dwene asika kokko nyina abobo omma so nanso ne wo de pan no ne bi kotum kura e wo hefa no wo yi ne ho aba am wo hunu tumi wo wiase ena tumi wo asuom metameka mesi tumi bie ne ho no mo a wo yi nyankopon tumi firi ho a de aka ye asuo tumi obusa na nanom akurokura tumi ombeka a kyerɛw nanso ne ade nti ne ye saa ne ma no
ama yentimi mo abrabɔ na yɛ bɔ no wonim sɛ bia wa na wobɔ bra na enyi yi da bi ɛso bia wokɔ kasɛte ano ba bia wokɔ yɛ adebɔne ɛnne nipa bi nsuro timi kɔ fa sɛbe ɛma nyina wɔ nsuom ɛma nyina wɔ nsuom enti adeɛ na wo yɛ no wobisa sɛ nsusuanso papa bɛyɛ na de bɛbrɛ wo ana nsusuanso bɔne bɛyɛ na bɛsa ade aba enti yɛbɛsrɛ yɛ mpanimfoɔ yɛ nananom ne yɛ papa ne yɛ maamenom wɔn mu ntu yɛfo na wɔn kasa nkyerɛ yɛn yɛbɛto yɛ na ne yɛ nim no yɛbae ne yɛ nananom se asuo wei tumi tim adenti na pani ɔde wo ba wi ase ka to sɛ biribi wɔ ha enti nkɔ hɔ na wo de wo se hɔ na wobɛkɔ na wakɔ akɔpɛ na afei wokɔ na akɔhunu de ni kwan so ho na afei na wo de so bo bɛbɔ obi nti ɔhene ba kakra metimi aka ɛyɛ sɛ yɛbɛsrɛ yɛ mpanimfoɔ so ɔmo ada roma tete atempɔn no ɔmo yɛnsa nkɔ yɛkyi na yɛn kɔnkɔ famra na megye medi sɛ ɛbɛboa yɛ medase mante ɔfa ase ɔfa mpɔmɔ kɔ deɛ adom na mante o edika mam chiate fo yina wan ye ka safa nsuo Nyankopɔn se bia nya no nyansam oba de wie no asase ani nsuo woma se bia abode mu nyansa pɛ ho hwehwɛ mu no o je se wiase da hɔ no se ache mu nan a ebu miensa yɛ nsuo baako ɛna yɛ asase we kyire hia ehia ana nsuo hia nti Nyankopɔn ɔyɛ sa ahomade ro nanso se yɛ nipa no yɛ nyansa no aboroso nyansa no aboroso ɛyɛ ne nsɛm fata hwɛ agudie yɛ ka tete ina no de wɔn disika tana mpanfo ka wɔn se disika wɔn motu enso wɔn anse nsuo baako da yansa asase baako da na ɛdɛ na ne mo esi sɛ benya de ani ateɛ na yɛ sa ebusa bre ya nsuo Nyankopɔn de amaye sɛ yɛnum bi yɛmfa bi yɛ ne ma horo nyinaa na yɛnyansa dodo nti yɛsɛ sɛ nsuo nyinaa awerɛ ho sɛ wokɔhwɛ nsuo binom paa sɛ ne na ahyase ɛteɛ na na kɔhwɛ sɛ ɛte na ɔyere ba ya na awerɛ na obisa sɛ na ɛba nsɛn ni ɛno na meka sɛ bi yɛfrɛ na nsuo sɛn Brim River Branham wo college Accra no se me konam te kama na nsu amehwa ahwa no no fe wo kura wan wani age enne ko hwe Brim na wiye akwai se sebe nyalo etin bi ya twa milo bi ya yi agumpa kokko agumpa ya America kranka na so ame sane ya nkase nyansa mu aye ni o ya nyansa mu nsu a eme nsu no du wa bia yenya enamom ina nyansa nti adufudie penti pese mkunya nti di ba kakra bi da to ho so se ombe ya adwuma bi adwuma na wo ye no obi nsu kwai so obetima ye se na tetefo ye no a ya me hwe na nse nsu ano nsu ne ye kwaye ne nnua ne ka ho nyina so yi sa abridie ni nyina nsu yi anka nnua kama sisi hu yi galasem galemse ye tutu nnua no nyina agu fam enu achi so nipa nyansa aso nti chenso operators yi omso omode no so bubu nnua nyina emanka nsu a esbie oyunu toso na eye kama udu otete ne yekwafum eye nkora no udu nsu bia uhu ase nyina anwa na ofefefefefe na yate awrom hahan ya nu nsu bi kama pa edua bi so nsu bi wa bedu na koku hahan ate agum fefefe eno so ye eduro so asese bia no kama na ekwa eba bi eno betima no bi utimi no aya wuduro ya nkasa nyansa ni dinte ya se no na nso nkasa no tumi omo nyame ni tumi bi hye nsuo mu nwa na mekase bikyerɛ no wo de ekɔ twerɛ mu kura ne makwata no ɔkɔ odifo no no das no ka kyerɛ no ɔse kɔ na kɔdwa ayɛ ɔda mu prenso kɔdwa ne ho fiye wo de ya yɛmfa ya
nsuo te sɛ bea ɛne ta no tumi bi a ɛwɔ hɔnom no nipa bebree nim sɛ wogyina bea mu na abɔta no ɔdin a ɔwie ano no yɛhu bio wokɔgyina ta nom so na abɔ bea ni a ɔso wɔwie ano yɛhu bio nsuo tumi baako no ɛbaa sɛn nsuo tumi yɛ wɔn sɛ anuanom mmienu wɔn sɛ sɛ bɛnya wɔn yɛ aka obiara ne ne yɔnko ɔnkasa ne yɔnko ho na ne nyinaa wɔn sɛ fi aboa berekyi na ɔkɔ yi ntasɛm bi ma sabi nneɛma bi yɛ basaa na nka faako baako a ɛsɛ ɔkɔda no baako tutu mirika ɛkɔda hɔ aberekyi bɛyi na amanneɛ bi na ɔbɛbɔ no amanneɛ sɛ baabu ma yɛkɔbɔ ne nua esau no nti efi no ɛtɛm bi abɛtɔ ntɛm puraa yɛnya bea mu ɛmmɔta no odin yɛnya ta no mu so ɛmmɔ bea din woyɛ a wawie ano no obi a wofa kɔ bɛkɔ tumi ebi no no hwɛ yɛn hwɛ bi sɛ tɛpabaneɛ yɛ nsuo ketewa bi nso eduru biribi na sɛ afahye wo anaasɛ yɛn nkoma de bi na wɔbɛyɛ na ɛkaka ho ɔba bi a wɔn bi a nyame ado onya bi wo a onya bi nom a ɔbɛwɔ na tɛpabaneɛ ma no wo sɛ ɔhyɛ wɔn so ebia na woyɛ kɔkɔɔ sɛ wonyɛ kɔkɔɔ a na ɔde bi sɛ adwono fitaa bi ato ti ho baabi kyɛni ebia mfimfini a ɔti mfimfini na nkyɛn mu bi a ɔde to ɔma yɛhu sɛ tɛpabaneɛ ne bɔne hwɛ tumi a ɛwɔ nsuo mu ɔyere ba ɔwɔ tumi a ɛwɔ nsuo mu sɛ nsuo obi a ɔwɔ na akɔnom bi na ɔnya ba na nsuo no ankasa ahyɛ ne ba no ɛnso ɔho nipa ɛtɔ mmiri na nkurom na mehyɛ obi a ɛtim bi sɛ bagye ɔma abɔmfodi o woyɛ tɛpabaneɛ ba na ɔsɛ nanae na nika wo sɛ yɛwura ɔhyɛ fa ha nana ɛtɔ mmiri na ɔtena ase a hwɛ tɛpabaneɛ ma na ɔmba ha no ɔmo afira ntoma fita kɔkɔ ɛna fitaa no da wo yɛsɛ yɔmmɔ biara ne wɔbɛtim de akama ayɛ tuntum da yɔmmɔ biara ne hɔ da biara ne wɔbɛtim de akama ayɛ tuntum da ne nyinaa ɛkyɛ sɛ yɛsɛ tumi ɛwɔ nsuo mu mewɔ Garden City Radio mekɔ yabe ha ɛno mpanyimfoɔ kɔ nante ya kyɛkyɛ nneɛma bi nsuo bi wɔ kwan mu hɔ ɛsɛ ɛfrɛ nwanwa tete no na ɔbaa wo kɔtɔ nyame adonya kɔtɔ efi sɛ nsuo mu ɛwe pa ɛno ano afa yɛfunu ne nyinaa kyerɛ tumi a ɛwɔ nsuo mu maame mfi nyinahi ansa bi no meno didi nkwamaa ɔsɛ owura ɛkurom hɔ adagye ni wɔ nam sɛ ade maame ɔsɛ ɛwua ne ɛwu nam sɛ ade ɔsɛ o nyinahi nsuo no ama no no asɛe sɛbe mmoa no ɛwo nkura ɔmo wu nti mmerɛ dodo no a mmoa no wu no so na nipa nso wu a ne ɛwu woahyɛ tumi a ɛwɔ nsuo nyame ɛbɔ nsuo no ɔde tumi ahorow hyɛ nsuo ahorow nyinaa mu o pɛkyi namafoa kwayɛ na ɛda no wɔn gye sɛ nsuo ketewa bi dam na nnam a ɛwɔ mu no wɔn ho bi da nso pɔmpi machine biara ne wɔbɛtumi apɔmpi nsuo no ayi n'ano da wɔn pɔmpi nsuo no kɔ na afei kura na ɛyɛ ma wɔn pɔmpi gu fɔ na afei na ɛyɛ ma obiara ni hɔ wɔn nyinaa yɛ nyame nsa ano adwuma ɔyɛ na tumi ahorow no ɔde hyehyɛ nneɛma ahorow nyinaa ɛma nsuo anya bi na sɛ yɛ ayɛ sɛ nsuo yi ase kyerɛ ne sɛn ne nyame di ama no na ɛsɛ yɛbɔ ho ban na ne titiri no yɛbɛsrɛ saa garam sɛ mmeranteɛ mmabaa no obi nka sɛ monyɛ mo adwuma o ɛna meka me sɛ tete no na wɔmdi sika wɔmtu amena no kɔ fam paa ɛkɔyɛ sika no ba ma wɔmtumi ɛyɛ kama ɛhoro kama nso yɛansɛ nnua yɛansɛ nsuo adɛn no na berɛ yi deɛ yɛyɛ sɛ nneɛma ɛte sɛ ɔbɔ adeɛ agyapadeɛ ɔde ama yɛ sɛ mommɔ ho ban na ho bɛba mfa so ama mo moso sɛ mo sɛ na yɛne ntie saa ne yɛsɛe no wosɛ nnora na meka asɛm sɛ sɛ nyame ammoa sɛ nneɛma si kɔ no ɛbɛtɔ mmere bi nsuo paa yɛ no no ɛbɛkra na ɛba saa sikafoɔ no mmom na ɛbɛnya sika akra na yɛde mmɔbɔ yi nsuo yɛde nnuro
agum ma ekuru ne hwan agum no eno na woni nsunsanso na se kura oyeba ye ho ayi wa professor bi ye ho ayi se nsuo na ye se na edi nregu na den yi no wo ma edu atoso de ne bebre no nsuo no ha bi no msa edigu atoso de nso a wo mde ba ye nyina etobi di enyi adoa entos na eka ho nyina ye tobi di nsunsanso se enna nne agya akoma ya de nipa so no nipa wo ha sabe omrebo asai akoma akoya de be ho tukura be da akoma mu na kaka ni nyina ye sa niema yo emmo mponya bi mmu akora enum sansu no bia enyanso so mbeka se dan se eso nwan anam mo bi wana aboa ba ko na ti mienu aboa ba ko na ti mienu eden dia wonu ina sansu na be no so Opemsuo wa we na akora no bia ne nsa be enso nwotwe bi okora na to ni ho bi okora na nsa ba ko ni ho enu ina efi nsuo no a yesa ne titru nro no ye ni gum no nipa kora na se nsusanso e ba no na nam e wom de se ne agya ye nkyere kora wo ma yedam nanu ina asai nanu ina ewu papa bi na so se okonya ba ko a iso trans de niema bi hohoro no pa fa no pa sana obawia wawe se tom describe wo ye ya nanu we ye yes otugu na mo amo yes adi mutibo pa asem sen amansan nyina japade na nipa kakra bi esi wambo se ombesa niema ti se okay ante baba nya adwumanyo adwuma papa ni adwuma papa no kro no omar kro no na mobo yo atise kro no pepe na mobo emiri bi MP bi o kan se bi amanfo se hey mo hwani mo nche no kro no o kan se wo ma ye ga no mo se bi am Robert papa ye pe die ye bi amore tu o mo se ye nti bi da ni na se mpa invoro bi hihim o ma yu a o mo ye no no kwa ye bi memodi yase ye ko akosisi kwa ye no galamse asene kosisi kwa se tumo na na omutuo wombo wuram na excavators aduasanum ewo papa bi dia won kran hono ote excavators aduasanum na egum asasbese ekabese ahoneje na ekmase o manse ni nyina hoten kran na oya sa wudi se mi wa ase nsuo nyina o anya sika de ka se koto nsuo abrochira betima anya sika koto bi ye de anya bi nto na de mobro no ewu an ewu de besre na nan so yesram mi de bia me ka se krobia galam se ekoso na ohene ote hono usu ni hwehwea na sebete oboa woni hu bi se wakasa onfa ho wuram a woni ewunya firim woni onya firim enti wayi woni ase akwa de se o mana japade na so to ohini bi o kwan yesu akosu nwan kwan yesu a ya na dan bi enti bi no se ne garam se enti wasi abrasan bi kakra se animu na o de ne ka wanya e hire wiase nyina ka no sisiwo be se nanum o de kire na wa ohina otu o mese o manu ajapade se na wo mo de wanya ho faso a wo de tutokas e de chi o manfo se de manya ni be ka eyema o ti bo aso se ti e besle anam mo mani nsuo no ni o na nsuo no tumi wo mo tumi wo pa na na bi ne akomfo bi ya kasa bi akomfo no okom nsuo no na be ma man kan okro nchiro nsuo no a okono emedia konfonso bisu na mtene kasa mena mtene kasa amba nsuo no bi anwadwuma e wa konform ko nsuo ya wo mti nsuo kasa na ebeba bia enye no umetima ka kiro man se ne ebani wo owi ne ebani
we na ehwe na eyin firi ho no enti nsuo no de emianim oyireba ade hia papa se bon obai sanse nyame de tumi hye nsuo bim nyame de nuam papa hye nsuo omo enema bere nsuo ma anse yese no amo yedi nsuo ni na nyame de maye no yedi ye adwuma medase ofa honorable Mamintiu ebechia atiefo na sɛdeɛ yɛka no nsuo sɛdeɛ yɛsɛ nsuo ahonsunsanso a ɛbɛba no yɛnananom ɛhyɛ aseɛ ɛde nsuo ɛne wɔn tena te sɛdeɛ sɛbi obi ɛne ne ma anaa obi ne n'abusua ɛteɛ saa na yɛnananom ɛne nsuo ɛtenaeɛ ɛfiri sɛ yɛnananom hu ne sɛ nsuo ɛyɛ nkwa nsuo ɛbɔ ban nsuo ɛma nipa ba nsuo ɛboa ama kuro ɛyɛ krabɛhwɛ nsuo ɛboa ama nipa nkwa ɛkɔ n'anim enti na yɛnananom ɛne nsuo te ɛte sɛdeɛ obi ɛne n'abusuafoɔ ɛteɛ na yɛnananom edidi ɛma nsuo bi di yɛnananom nom a na ɔma nsuo bi nom yɛnananom we nam a na ɔma nsuo bi sɛbi obedi mogya nam a na nsuo nso ɔma na mogya nam di ɛfiri sɛ na yɛhu nsuo sɛ ɛte sɛ enipa enti nea yɛyɛ biara no ɔka yɛn ho ne yɛyɛ enti no na yɛhwɛ ne yɛdi ni saa nneɛma wɔnum nyinaa kɔɔ so a yɛnananom yɛ ya nti sɛ wode wɔn asetena bɛtoto nnɛ ho a wohu sɛ wɔn asetena no ɛkɔ yie wɔn asetena ɛkɔ yie wɔn biribiara yɛ yie nneɛma no wɔn yɛ nyinaa no ne titiriw ɛne wabrabɔ mu ne wɔn nyinkyerɛ yadeɛ mu ne saa nneɛma no nyinaa ɛfiri sɛ na biribi mpo ɛɛba a ɛnam sɛ nsuo yɛ sunsum nti no na nneɛma bi wɔ hɔ a ɛfiri sunsum mu na ɛba ɔdasani so a ɛde ɔhaw kɛseɛ ba ne nipa nim no na nsuo no tumi da n'adi ma ɔhene hunu wɔti ho anamɔn na deɛ bɛbɛ nyinaa no na asan ɛnakyi ɛkɔ nti saa nneɛma wɔ nyinaa kɔɔ so a ma yɛ nananom yɛ ne saa kɔɔ so a ɛma na ɛboa ɔman no ɛne n'asetena ɛkɔpem sɛ ɛsom ɛba nananom nkyɛn ɛsom ahodoɔ ɛhyɛ aseɛ sɛ ɛɛba na kane no nso sɛdeɛ na ɛtie ni na nsuo no ɛda ne ho adi ɛkyerɛ nananom ɛkyerɛ wɔn deɛ ɔpɛ ɛne deɛ wɔmpɛ deɛ woyɛ a ɔhaw a ɛde bɛba ne nyinaa no ɔmo da n'adi enti nananom nso da n'adi kyerɛ ɔmanfoɔ no kuro n'adehyeɛ no nananom da n'adi kyerɛ kuro n'adehyeɛ no nti ɛma adehyeɛ no agye tum edi saa nneɛma no so pɛpɛɛpɛ ɛfiri sɛ nokwasɛm no sɛ na yɛbu so a na ɛba ne tumi yɛ saa pɛpɛɛpɛ ɔhaw ahodoɔ tumi ba kuro no so berɛ a ɔman no abu deɛ nsuo no ka no so ne tumi ba enti saa nneɛma wei nyinaa no ɛhohu ɛne sɛdeɛ yɛde yɛn ho ato soɔ ɛne nea woyɛ ɛbɛbɛ nti no na nipa ɛde wɔn ho ɛto so nipa ɛbrɛ wɔn ho ase ma saa nneɛma no kɔpem sɛ wɔsom ɛbaeɛ ɔsom a ɛnyɛ yɛn yɛ som ɛsom a ɛyɛ aborɔfo som ɛsom a ɛyɛ nkurɔfoɔ bi som ɛbaeɛ ɛna ɛde saa ɔhaw wei nyinaa ɛde baeɛ ɛfiri sɛ ewiase wei a ɛnɛ yɛti mu no deɛ aborɔfo no adaworoma ɔma me yɛhu sɛ ewiase no sɛsɛ ayɛ akura baako ɛna yɛ nyinaa yɛtim enti yɛtimi hunu nea ɛkɔ so wɔ nkurɔfoɔ kuro so ɛne adeɛ nyinaa okɔ China ne India ne nkura hodoɔ no aka no a wɔn kuta wɔn som a ɛyɛ tetetetetete som a wɔn nim sɛ ɛhɔ no wɔn Nyankopɔn wɔ no wɔn da so kuta mu na ɛboa wɔn ama wɔn tumi yɛ biribiara ma wɔn ankasa wɔn ho ɛnso yɛnhwɛ yɛ hae
esuma hoduo ba yenti enne yetimi atena se aka kire yen se sebie buru sebie nya ado yen yesuma ne yesum no aturo bi kura ka ne pain se eyem kwase asem sebie buru wodi asipi asidwa se esum bi a yen yesum no de sebie nya ado eyem kwase asem enti amanne yemfa ye de ne nyehwe ene ye gyae ne saa ene ye gyae ne saa ebre bi na meka asem bi a kire obi na ne meka ne se ye adwene ye se ne ye no obi na ye no sebie buru se yeso obonsam ho wode ade beto ho se wode abra o segye na wo se umpa de ntia ma meka asem wense na me nua pani ni yonku pa bi no wo baba ba akopɛ na akwada no firi abonten ekofie bra ensuo asase to na mframa bi ebo anwumre kakra nti akwala ne dimirika no a okro no se de ne bowura akwala no se de ne bowura akwala no koto fie no okowura fie no na asene ni so aye ne kakra empanimfo hweye no wo mo se akwada no akom na afa no na busua no se hene ne ha ye fia ha yen ye wosum we mu ne de bede ye ba bekom wo mu dini chini na fe de akwala no eya abonedam wo mu bompa ye den akwala no ne honto no afe de na de no aya akwala ne dam kra enti menu pani no kana me kan se brother se obonsam de ade brew obonsam wo de yemfa ne se bonsam ode ade ne beto ho se ade ni je no ode ato ho ade no wompe wo de wadwere ye wo se wompe no ede ne sesa wo ye esese wo ma na ade so na ba bia wo di firi baaye no wo de koma no na akwa wakoka kire nsa jei ade wo ya wo de bre me ne mempe je wade efiri ne kurei emfansimi ho bio na mempe wonso ba ekwan ye wo fa so de ade ne bre wo no obesisi sa kwan no eno ano no wonsa nka bio nemom so de ade ne ba no wode beto wo wa wo mpe wonso mfa na ade nkoma no de a ene eho haw bia wo ho a wo so ene beba asema me ka kire me nua panin no se mo adwene ye mo se yese ya kom mo de benam nkrofo bi so ne abobom pa ya yese ya mo de sa akwara ne bebo da mo ampa nemom ka mo hwen na mo pe baabia ebia bosum bi wo anase komfo bi wo nipa bebre wo ha komfa wo mo a wose ye mpeye pai firi ni so ena nka mo ko ye na mo ko pai firi ni so anka kwada na nya hoto mo sum se mo ye sum bi fo nti no mo ntimi nkoye saade no a ene mo ye hwede ye bekoso yi ede saade ma ba ya kama akwada ne bodam won se de tie no enti esuma hodo aba ye mayimu ene de sa wo hawe nyina abreye nanka sedi etwedi ampombo ye ne yensuo ade nanka ye ne ensuo te se honam ene ntoma efrise ensuo ye nkwa enti enkwa ewo mu no sedi enkwa wo da sanimu sa na enkwa wo nsuo mu se ye num anya nkwa no bibi pa ye nkwa atwedi ampombo ye etinsuo mu kane no ne nsuo a ebi wo ho a wo ye sebo ana wo ye jata no ade betia no pa na ne nan bobo kronum enso na kraman eni krom ho na ne nan bobo kronum na mpanimfo hu se enan ye bobo krom de ensuo somesi ne baaye ada bibie esi ana na omo akopsuo busa mo akobusa akire na omo hu se da bibie si ne yakoye ho amane na fei wate akodadi ebi kro na obitimi de nani hu na nadwo ebi kura no obi frefo mu ba wie kete otimi sia no onye ne hwe obehu abi ananim no watwam saa niema wanyina ya ade a ne wo ho ene ne yese yede ye ni ate ye hu osoma hodo nti hwede ne eto yen yenye tumi bi aburu tumi nyina so nso bepem na wuo na ye wuo ya de ahodo na ekuyen enso yesi tumi bi aburu tumi nyina so wo ho enso na hwede yeto yen ene hwede yeto yen
se tumi aburu tumi nyina so wo hode a ene se nka mu nka mfa ye de ne nyina so na nka ne eto ye no nka ntimi ngi ye mfiri mu anso hwe ne ekoso enti ayeye nia ene ya ma ye ho kwan ama saa ne ma we nyina ekoso kane na yade bi wo ho obehunu no panimu firi mfie duosia ekomu yale bi wo firi mfie duoso na abenya na nka mfiri edu nwotwe kope mfie duonum de na kane titifo no mo ahoden ankasa na obema bi anya mfie duoso afa no wo pa baba wa ba edu mfie du nwotwe aware no efise na ahoden wo ho na ahoden wo ho ene twedie mponua ene nhahan ne enema oboma yen saa ne ye bone ye yetie nsuo nti ensuo nsu ne nnua ne nhahai ene wo ho eno nti ye kote ahahai no kura de koye dura enye djuma ye kote nhahai no sie de benoanom ye kote nhahai no sie de besayare a enye djuma efise nsuo ahodo ne nhahai no nhahai a wo hu ne saa ne nyina no ahoden ne nya tumi ewom energies ewom a eno ena ye niema kese edemaye na nka ye de na wutimi twadua bi so na asan fefe bio ede ne kire sa eye energy niema bi na nyamede ahyesem a eye tumi ewomu a ne nyina boa ema ya setena ekoso enso se hwensuo na de wa fikire ho pee no wo nsuo na de wa fikire ho pee no eho ena wokoto bola egu amana kese na de wani mu ho no wo de bola gum na nsuo to atwe kofa nsuo no mu akọ enti saa hawe a yenya ene ade nyina no eye yenea ene amanaba eno nti sie nim ni yedi a gisi ye san koye achi na enhihye ya ye nananom hihye de fa ye nsuo ho a na omudi san hihye no so a na boa ema eniema nyina ye yema wom no gisi ye san kofa saa kwan no so hwe communication yi a yo fasi mame mobile phone a ye use yi he na ensuo ene nananom adaroma na ewo ho dadadadadada ne wo nsuo mu dadada communication ne wo nsuo mu dadada ne wo nsuo mu sebie nyando ye nana antoa eda asantemam bitimi gina America mamu bo nana antoa din e ma ne ye adwuma da communication e ye den te Ghana ho enso oboni din wo America brutimemu eboni din wo Australia e ma ne wo kan timi bem eye communication eye ade e wo ho eno na brofo na hu na omde aye saa niam wo yama yen eye mframa ukan ya na asase na eye adwuma ede ne kire wo e kire wo se tumi wo nsuom enye nsuo bako ensuo biada a etwa ye ho ahye bia no tumi wo yo fasi mame enti se ye di nsuo ho agoro se ya ne ye hunani apart from say ye de niam agugumu a ye nom no honhom mu de no esosen honam mu de bebre enti ne me ka ne se yini ye nsuo ni ne ye nsa nko yechi na nyame na oboye no besa ye ni ye di amaye jo ye bedase mame twa me homra me da me ho abaye ba ye beko konongo dwiase ho ye ko ho nsembi akoso ewo ho ye da ye ho aba ye ba we muso fe boni tinko sa na kabedi akoba o na ye bewuram ye wuram na bre no ho ye de bedi akoba na ho nsem ne de esi nya bre pa na ye ka ho asem amono ne nyina na ye bewura ho na kroma ne bi tukwan akwa amono ne keka mo nsase adisika ba mame na me homra twa me ho aba sisi ya me ba ye bewura ensem no Ago Ghana, every Benada 20th August, Ekopim Benada 27 August 2024, Abatwa Komisa, Ebeda Abatwa Nkrata Nedi, Ewa Mia Yetu Abenina, Ewa Mainimu, every Anopa Nonsu, Ekopim Nyumbre Nunsiande Bia, Wea Kwenya Mo Bia, Soba Koshe Nidin, and in the polling station, Sebi Bia Pepe, and after she ever say, Obia Onsen Fata Din, any Abatwa Humanimu, and after to say, Bay, Omo Mufunina Din, every Abatwa Humanimu, they signed to know what the death certificate, burial permit, and now obituary notices, Ebeba, near the Genus when you mudi if Abatwa Humanimu. Sawa Hukwai, and now what would this I was out to Aba.
a ɛwɔ sɛ wode wo ID card ɛne wo registration slips nyinaa kɔ saa da no anaaso sɛ wobɛtumi abɔ *711 *51# ɛwɔ wo telephone so ma wotumi de ahyɛ wo din ɛne nneɔma ɛfa ho sɛ biribiara yɛ pɛpɛɛpɛ obi a ɔwɔ ho kwan sɛ wɔto aba a onim obi a ɔne ho kwan sɛ wɔto aba a wɔatwerɛ ne din no onyi abatoɔ commission no ho asotire na ne ngyinasoɔ nie sɛ nnipa no nya ɛfie du wɔkye sɛ ɔnyɛ Ghanani sɛ n'adwe mu nda hɔ anaasɛ ɔnyɛ nimpa ko a ɔse ɔyɛ anaasɛ baabi a ɔte no ɛnyɛ bea a ɔtwerɛ ne din sɛ wɔbɛto aba sɛ anya bia yɛde wo din aka exception anaa multiple registration list ne ho a akwanya da hɔ sɛ wobɛkyerɛ deɛ nti a ɛnsɛ sɛ wo din ɛwɔ saa nhoma no mu afei so kae o sɛ abatoɔ nhoma no a yɛbɛda ne di no ɛbɛhyɛ aseɛ firi benada 20th August ɛkɔpem benada 27th August 2024 yɛbɛda abatoɔ nkrataa no di ɛwɔ polling stations nyinaa wɔ ɔman no mu ɛfiri anɔpa nɔnso ɛkɔpem anwummerɛ nonsia da biara wabatoɔ ɛna kyerɛ wo daakye. So go and check your name. Hey! When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Abama Huadeng. Refuse to grow. Any offense will become. And what day immune system or Yankopon, and you're ready for Musa Maya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a Peja immune system Nabribia. Ya Yarientimu. So say, dear, a month for the drawn one, and the Imbusaba Mesa, Drodon dance yes, and Yarwa will Nipa and Yina Etimi Banaso. And now pa omuwanyarwane dada no monum doctor enrono enum imbusaba mesanoa and momo ahwade pinti ya omunti mpose yare ase omo ho imbusaba mesa ewo kansi ene o maimu babia yeto enro atufo mfre 0246 208496 FDA ahihye se adwade nkrato yi magye atomu se ye Men kokra branyina mada sopa awura mo ndana yenwura ho ne yenwie ne sesaya Holman obi ne ne yere na ma ode ne ko he be ye wade amanate afiri wani so ye nana kafra musaba madi na chi mani hwe kafra nim se wani nye ene wo behia ABA Hebas ona so de wan ABA Hebas osofo 3 days osofo oyo ani osofo abrantie osofo rasta wono na da ABA Hebas center no say ye glaucoma na cataract ye kan se ete na nsa pepepepepe eno nti ne ye fra no wo for 3 days no wo kwa wani na wani ate ye nye operation wo ho ye nsha hwehwani wo ho ye mfa duro so nwu ye ni so e wo ho eno ani se wudi didi keke wo duro ye fra ne sa manpower eno na be mo wo adwuma sa abrante e ma no HIV padia wono ena duro no ekura no ankasa obehuna so ye kase ne wodoma hinkro Ebenezer Preparatory School wa apia kubi costo no achi ewo Kumase so ubehunu ABA Herbal Center ewo kwada so dwuna se ye na chi ho pe ye benjina se toilet no eburu man doctor kunyini ayensi ni fam no na be pie Kumase no na santemaya tuadi ewo 0541 565 199 anasa 0502 812 161 ABA Herbal Center maniso da ho DAB Ghana o DAB Ampa Digital Audio Broadcasting DAB Ghana National Communications Authority NCA Edi kasafidie nimdie foforo yato ne din Digital Audio Broadcasting Ghana kasafidie ya uteti Opemsuo FM edi ni jesem aba sisi adie ubetimi ate wo monka mre krona baby bia wo ewon cry eni komase efa DAB plus receiver no so DAB abefo nimdie ema ho kwan ma wutie kasafidie ahodo baby bia wo kasafidie omaso nimdie ahwe no ubetumi ate omonka mre krona baby bia wo ewo enkran ni komase ampa so won cry na komase a ya wo hia no DAB plus receiver wo de betie DAB kasafidie ahodo ma won feed nenda Opemsuo FM ya becho kwan a won sabetimi aka DAB plus receiver ne bi Digital Audio Broadcasting DAB abantnasie jiwo DAB plus receiver na wenje Obi a medjo be no ma kira me na fo se be me wedding papa bi hwering basa bi a wakoto tatnya but I don't sweet as and then mama bas sometimes so am dia budia but we jam wo ka bia mama ana so be ka bia ma de wa fie kan de kru sa wo wurin so de ne papa monko ejaba jewelry e ho no di pure gold e ya gudie bia ejaba jewelry e ho de na me pe all right ye be ko ejaba jewelry e ho na wo pe pure gold ya ye dia ye wedding any engagement
engagement rings, bracelets, anklets, waist chains, asumade, komade, papa, the border for more ubenya. Woye bi ewa Ghana, no aye bin su amanone. Enye chen hoy, wo Ejaba House, Adomankomasem, Prempre 2nd Street, Monfre 0277 10 44 88. And Menshia, wo Ejaba Family House, Menshia Traffic Lights, Monfre 0277 40 44 88. Website www.ejabajiweri.com and email info@ejabajiweri.com. Ejaba Jewelry, a good dear papa fee, no. Dr. Time Dasso, Minya Udeni, we kikim. Abra, we are fire. Midimo for Herbal Clinic, Asanina. Midima for Herbal Clinic, Dr. Tam Dasso. Me call one shemi, I am a diagnosis. No, you can't diagnosis. And no be. Ena ose me bra yare no beko kra enumpo ena shim yare no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton me niam yi o wa sibe ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntan wheelchair mu emia fa no nko emo san fa no yade mabiu apart from stroke yare a otumi sa ne ntam kra no awo so wote te se oba wo hia wo na Dr. Tam Dasso behwe wo a charge no kra wo nyi sika no age se nyinsa na bawie ansa na wagine sika enam so ogine hudie nti osanye penis enlargement wo ye bema na wo bema ni so a wudru horma wo ma wodru 5 days na hyase pagyan mu ebe pagyan mu a kosise wankasa sansa wo pero na fe wogya dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye no kokokra Midimafo Herbal Clinic Dr. Time Dasso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Midimafo Herbal Clinic Udimafo no hwa Abusia ya mama kwaba na yene mu ni nkomo samuni ye di ehyiamu wo kasafidi esui enye obia na ate ne nkasa Star Health Clinic a doctor for na ate yenkan na doctor panyi Dr. Isaac Amofrempon na twedi ampon ache na duro na ononko a ewiase afa na nyina ononko a ne dokota nyame adom no aduro tatahwe e de fa eye fibroid eho awodie mu yade bitis ovarian cyst tuber blockages eno ne yade ahodo a ema efesi ewo woma wodie ho ene woma se nyina eja ne de adom no na eye me nwanwa se fibroid nanka wote ho asem a na etwase ekosise yebeye operation anase be surgery nanso adansia matie efri nipa wodo a akọ Dr. Isaac ho ene se wode abibiduro esa fibroid yade abra onfa sekan enka nanso ase etu ma oba wode esa ye foforo adansia manfo di enye yen na ye boye tirimu ne ye ka ana enye yen ne ye ka o beje adansia manfo edi obi won mo so okotwa scan ansan wo ba Star Health Clinic okotwa scan no na fibroid no ewomu ebia enum eni de ewomu nkro ebi de ewomu 16 num ne ade nanso oba Star Health Clinic na bosomi achi bosomi mienu ene ne bosomi ensaji obekwa akotwa eye scan ni biemu no yesi ehe fa na afa aye awa wode aye foforo seyi eno ane ye kase eduro ewo ho na eduro aba ochinyefo anu ose me dance ni ewo abrochiri ye nie bra na ebe sohwe ti adanse a enkrofo edi edefa Star Health Clinic eho na wonso so etu anamo entu gidiem na be dance ni bi because so jamia ya wo tuma u say ye ti mo ye no TV so and I see you sunwan na ye free sunwan e free no say no currently ye mara ntima e ko hospital go twa ye no na aye ma dwendwen so sha ye so me say de ya kura ye be ware no sisi ya ware no sisi na wo yi be no sisi na ntia kan tire boy no kura anya se be na dwendwen tin den pipe wo dem tin na dia ye be obi abesrew no abesrew papa wade Nessie, we in some way. It was one method animal. The son of putting your coy, for you to be my. If you follow crab, you do me bomb, I get over those for it. For Becca and Century, Rebecca. I've been a girl crazy for it. As by a baby. I say 9 days now, the nobody, your friend of Freduah can a name in cinema.
na me friend was there for the last was the friend so she no one transfer ne ko to de tungu me nya me baye ampa odi gu mu an se bia na de leji the doctor no was you it is second one or so time ba ni ye ko ji and so be ye nya me tu me se date pe na ba enti e ba e no ye be tia be ko ted no mama me period o mayu na ye friend no te ye ma period no mara sana ya tia ba you do be by new oh nyame ne nta wo so bia me te se wo ti se ya na me direct no amana ba na afedi okutwa ye wo mama me ko ono asa be wo ye nurse nti wo wie school no na ye nyam post no no so me ko tra dia test ya so ku danger say die ni okay me ensan ko hospital na kutwa scan ye nje ansa okutwa ya to no say enta fu lam say afina ko ya be shu ni ni se na me ya sai kutwa be was enta fu nam si nyamia kaso ezi de ta wa sentre ni gwa no wakasa nipa mi ni tafo mi no na dim na obje kan trend nam si wo nyamia ya wo Star Health Clinic nyamia da romanti ene ye wo branch ni bi e wo Accra Kaswa Akwele Otacity hwa ye wo bi nso so e wo Doma SSM Gift FM nchen ho Sunwane Oben Police Land no abesim e kwan ne so Kumase oba kwamo eye 4 junction ne so ho no mo a Baptist asore no ne nchen hwa sanso so e na eye Sepedote Royal Longford Hotel nchen ho no mo a Akate Farms enhwe anim hwa oba hu eye Star Health Clinic e ba na frefre bia ubetimi afre Dr. Isaac Amofrempon e was 0249 200 555 5 no eye miensa ena 0543 333936 ofreye ya eni nkomo na ya pewo yade no ano pomasibre e de amount nyankopon enhyira
aboafo mo a ene so ye mu boa ye ma ye dwumadi Adomankomasem anopa bia ye tena se de ebremo na ye ko Star Health Clinic ho enam de waduru opa bia yaresa bia o wadaje ma mo mbaje yaresa afuro mo ho mesero tie ni ye na sane nso se anya bia na akwa ye nya botre ehwe ye ye se saade nso ayesa bia bi wo na akwa ye be pre ho ade ne ha no kra na ye nto ye bo ase ehwehwem eno an se ye pre ho a na sebi panie sebi baby ni kwase wo panie kra ne ye wo Star Health Clinic say brana so ye omo ye adwuma woni ya sedade o ma fantitiem omo woni pa ho adaje omo hwew ama yade bi atitu bia no akọ yade bi ti se diabetes, hypertension, hepatitis B, stroke and ama fa ajuju, sciatica ni padua ni nyina ye oposo da bia me kasa asem zo obi wo ha o se me nkoso cement me nkoso blocks me koye bibia nanso ne ho nam tutu no mesrew Star Health Clinic ho and our chronic disease bia wo nsem na ye den dia mawa fa ni nyina bedan Star Health Clinic na yen sawo yade emfamam ya ye adwuma Freduah kosi adwada da bia ye ginemu dendenden anopa no wotwe pepepe na ye fiti dwumadie no asia eboa wo ya so ye no ebi won kran ebi wo sunwane ebi wo kumase doma hinkro enti kran kasua akwele otacity obehu ye ho kumase eye mienu kwamo for Johnson ye ben Baptist Church obehu ye ho sipedote Akati Farms ye ben Royal Longford Hotel obehu ye ho sunyane Abisim Road police quarters wana obehu ye ho na doma hinkro SS area Gift FM ye ben Memories Pub obehu ye enwo ho frɛ ye 0249 200 555 0249 200 555 and 0543 333 936 Star Health Clinic, expert in alternative herbal and spiritual treatment. Ejaba jewelry, a goodie papa fear and ho, a goodie nyina ne panyini ene ejaba asye. A ho and a woko every weekend is Saturday, Sunday, a year abedin to a birthday party. I fro nina ejinamu den. Ope goodie de a young woman why you fe. Ya can't feel say abranti na baba we wonani atidia eye ejaba so ye ho na okotiawa ring na pe diamond ring chain ladies set key holders pendant bangles na pe earrings na pe say bracelet baby set enkwada ho nioma no chain ye de to 9 amema chain de to ekom ema chain de to esisi ni nyina no ye jaba jewelry tiedi no ejaba jewelry agudie papa fie ene ho ba bia wokobia no be hyehyɛ ama eno wo ayefe kama pa na nya no nko a wo agudie ni bi na ho popo pese ye polished mawo yensiesie foforo kra mfama wo initials wedding ring no yenye mfama fa odin to so dia ejaba asoye ye wo adum ejaba house Prempeh 2nd Street bo wi ho na se ejaba family house menhia traffic light ahembubo no animu heya traffic light na se no health insurance no abrsan mu abon se ejaba family house ho obenya agudie ni bi ato freyen 0322 026708 0322 026708 and 0277 104 488 ejaba jewelry. See jewelry your money can buy. Opemsuo 104.7 oba iha history of Asante obenya bi ewo ha history of Asantes obenya bi wo ha me say wo ye santini na wonim omamra ne wamane obakosem a wasantesem no enwie peyo da bia meka otumfo se osadma Prempeh 2nd ningmuma otwere ye ema TC Makaski edite ya yekopa hontoma ma krobia Asante kotokone yura na se to bebio no ande na nimu nyambeta akire no sa krata ne nwoma no na meka ho asem se bra na Opemsuo radio ha ne bepe bi to ne kenkan na sabi amanfo keka omunim se enra ya Asante mfia hasane akire ni na Asante aginemu a ekuta na mamre na manem ti mamu obi nada sesebi bra Opemsuo radio ne bepe bi eto midimafo herbal clinic Dr. Time eda so Dr. Nkwa ene de bre
eto yadeɛ so yadeɛ bɛn na tete o yadeɛ bɛn na hawo midimafo herbal clinic Dr. Time ɛda so ɛhɔ ɛna wokɔ na wakɔgye wa yaresa ɛwɔ hɔ stroke ɛyɛ o amamanfoɔ academ manfoɔ adwodwo stroke amamanfoɔ adwodwo papa penis enlargement oyɛ bɛma na wajapade a nyankopɔn ma opese obiem awo nsɛm na ayɛ den de amaw sɛ oyɛ ɔbaa ɛtɔ da ɛne efiri sɛ man nko a na da bi ɔmo pra wo mɛma ni so bi wɔ hɔ a ɔpa wo den ɛyɛ midimafo herbal clinic na so yɛ hɔ ana wokɔ diabetes malaria typhoid and waposo yɛ ɔyɛ ɛyɛ midimafo herbal clinic nyame be diwasem edi ama ebuakwa agogo for doctor was 0244 774 282 and 0500 727 215 midimafo herbal clinic Dr. Time edaso Landing Root Barbering Salon eho ena mediwo dru Landing Root Barbering Salon eho ena wokɔ akɔyi uti ama ho ayefe ope baabi ayuti ope baabi ayuti uya oba bema wabofra no na so oba no so yo boy bema ope baabi ayiniti sporting waves ena ope hair dye color be na pese oda uti no white blue red green ni nyina bra savings na pese wo ya ni nyina ya Landing Root aso ye ho ena me kanfo edi amount mensia kotokofiem yene ni di nhwani mu pepepe ye adwuma efri kwasiada ekosi kwasiada adwuada nyina da bia ye adwuma anopa no wo twene fa na ye de abawie ye anwumre no nkono sene so fama enti sabrei obeba Landing Root ya bie ni kama aso ye ho fe mesinya ba bia na wo yuti a air condition ebo DSTV wo se hwe ne kwa Landing Root Barbering Salon modern salon a eboa me yuti eno no enti frɛ yen 0265 047 651 0265 047 651 Landing Root Barbering Salon, nice and exclusive salon for people of class. Let's Des Hair Boutique we Landing Root na we let's Des enra me dia wo bi kɔ hɔ kotonyi kama obasima kinky natural twist passion twist and our pair a Let's Des Hair Boutique onyate hair boutique and say enwi adwosuo ene ho enwi bia wo pɛ bia no bra ne betu ba ko na wo pɛ se dodo na wo pɛ bra Let's Des aso noble hairs lash locks na pɛ rollers colors and size do shampoo conditioner pins wake up ninja for personal use obenya no Let's Des Hair Boutique no mensia kotokofie na ni di nhwe no dan a Landing Root wo mu no sa dan na Let's Des enso ewom di number na phrase si a 0535 933 996 0535 933 996 0201 573 257 opedudo 2 and also pe ba ko a Let's Des Hair Boutique ho na woko eni ndi nkomo Facebook, Instagram, X, our Let's Des Hair Boutique.com. Open say you deliver more. I would choose near the wadi abreo. Let's Des aso enko ana ya boy o trimu pose. De bia no ya ma ho aye fe. ABA Herba. Dr. Mpese. Oho ena ya dru. Na unya bo ABA Herba dia ba o trimu an say ani wabin wani yadie mu papa se woni ni prusuo se wo ekekaw hu ade wa akiri ade na se o de ben entwen ma woni no ensei wadama agin semu de a doctor ntimi nya hwemfa ho na mmom no asase e wonso kane no na wo pusa woni saba se wo pusa woni no dodo fako ABA Herba na nyamemfa doctor so no nsaw yade nya no nko no ye bema waye mre e wo mpam sexual weakness fabra menstrual disorder fabra hypertension stroke prostate liver and kidney no ni nyina ye ABA Herba ho na wo de ko kwada so dwena se
edwanachi wo pe ho na be hu doctor doma yinkro maamo no so ne Ebenezer Preparatory School adjacent Apia Kubico store be hu no phone 0541 565 199 and 0502 812 161 ABA Heba ayaresa efie ene ho Boost Heba Mixture Oposi Adro Asante Students Union Precious Mineral Marketing Company mekom ho asem ade achiro bra Facebook Opemsuo radio be wura asem na my wonam kakra mra so hu ye wonam aba ye ba be wuram konongo for giase for nyina mumra Facebook na mo fanto Opemsuo 104.7 mukrom ho ye duru ho ye be hwede ye koso e wo ho ye no mudidi nkomo ye ba sisia na be wura asem nim me si emfie duonunum nie asantime wura ba ye no empuntuo nti sabi ye wura da ma afidie yi yemfa hwehwe yemfa mo dawro ma manfo ehu nti ohene kura ba okuro ne be hwene ma wa ya ye tena ha ama mansa nyina hu ebo oba so na de ankoye no na ye ka kire wo ama hu se na wedi wadama wedi wa nyine yi ye ba sisia na ye wura konongo duase ye wanam abasisia
ene abibre abiman eso te da bia yewura ka se yankokun biem akọ yese nanano mo kone empuntuo ena mo praba mu kuro ti yetena ha yebetima bobọ nanano binum a ne ukọ mu kuro mu a empuntunwum a mo ye o mu kuro mu no ano odin nyina ne sese de be ya kuro no ebe diye manfo wo kuro no so ebe diye be se ye hyase fro hene ho wo ena ye di kuro na ma so hwe so na fa besom ti ade bia enkoyie bia no ye ka ho asem a na wo ne ye di ka kire wo ansana kuroma na ba fise yentimi kase ya wura kurom na kuroma ye basa oni kuroma be di nkomo se na wonko hene won kotie ono so na mom no se ekoyi a ekoma wo hene ankoyi so a ekoma wa enti konongu jiase ye ko ho na ni nyina ne se krono ne manfo esu se empuntunwuma a omope okromo no ema ana krono na ya adwene se omo abefa to mo ho so aprempuntuo ama krono enti we ye ko ye no ye ne kroma ni di nkomo ehu bi ye ko ekoto bi wo ha community center omo si omo di kansi police station omo si doctors bungalow e wo ho omo ye niam bebre na we di omo ye sisi a me no kase ya obi akokono ngudwiase bia no behu e community center omo si na mempese be free me ho abai ye ne kroma ni didi nkomo ye wie no ye ko na ho fiso no na kro ni senensa ye si kromo a na kra ne dika ko ye kotia no dai ho adi kire no be be free dienti a ya ba kromo ho ansana na ma ye kwanse dwumadi a ye bedi no inni sanity amane ye kwanso yentimi nkose ye free Opemsuo radio na ye koye de ye pe wo kromo da bi ehonye dia sabi amamra ni amane ye kwanso ko hu ohene no no san na wadam da ho adi se de ye pepepe enti ye koy na ye ba video sini nyina wie a ye wo mpanifo bi a na ombetwetwe nkomo na de ko hu ye ne de esi ye no ya ka ne se de tie e wo ha ye no sabi ye ti hai adwuma ye yasha santeman ni monyam ye mfa ohene bia metena Opemsuo radio ha se sabi Freduah san ye ka ne ho asema na se ye gu ne ho fin na mom no ye wo ha se ye boa ama sante apagya sede ebi mu frɛ ma be omne mama ye betwitwa ye de beto ene na kona hene etena ha ene ma sira no su nyina ne de opeso ye de wasisi ye ne kan ma bia hu ye bebre ne no ma twetwe nkomo ha nti ene ma ekoso se bi anya no ye de ba ma nipa hu nti yanko he abra ye ne kroma no bi edi nkomo efa ene ma ha wo mo ene ma enkoyie ene ma musu sise eba beboa makro na pagya fiso mu kire se nya omo de omo tra ye yie ofa omo so mu tra ye yie papa krono o kan adan wo a mpimienu ne akiri efie bie ni ho a boga enim efie bie no ofa boga enim ye ka boga efie bie ni ho a omunipa entu kwan ebi wo ho a nipa makomaku du ebi odunum ebi aduonum omo nyina so anya pepa se eho no mu firi sebe omo ntimi ntina obi krom saa nya de omo bo machi na omo bo machi a de no mo so eye omo nyina akomo ho bom ho a omo keka omo nsase omo de sikaba si emfa nye mpuntuo ebi ti se police station mu si no abrochefo de sikaba ai doctors bungalow ene doctor firi Kumasi ha ene te ho ye ko ho 2 bedroom kama pa doctor nani agi a wo ye adwuma ebi ne community center mu si na de na ba omo hye adwuma na se na ekoyi afede adwuma na te asensen ye kotie nsem a omo de to ye nim ebra ye kopie ho abuzafo ye ma ya hwefo nyina kwaba baby ejina cry friend no Dwiase a ewo Asante Achim Central Municipality Asante Mantem ha na de te ene se krui bi omanfo mu no kreni obo omhomodin papa omo krimu ni krimu adehia motukwan ekwa amanone ne ate ene se omo nkasa fiti omo remote omo remu a
omde yum puntunyuma bebre apomuden enwumesua bambo na face no community center anima bebre na kroyi emum adehye efiri omopem na omo aye na de omo ene se de omo nsa ewoso a omo ye ho adwuma sese ya community center no na eji washo kakra aba ho a amanebo no kire se emu ache na ene ne mpanyimfo bi ejina fa ena krono mu adehye binom enso ejina fa ni nyina ye kwane a wo fa so ere musika no edi dwuma enu nti ane aba ha ye de ni ba behwe enema hodo akoso mpuntunyuma akoso o krodua yimu America krani ena afeso no de nti a na se ne ekoso na ye ne kroma no ene mpanyimfo ha adwuma de nso ahwetwe nkomo na ene nana ne mpanyimfo ha ahwetwe nkomo ne ehunu kwane befa so a asomdwe beba na mpuntunyuma ekoso kredi mu no etumi atoaso medin de kwabena Martin at Opemsuo TV, Opemsuo Radio. Yes, aka Wiase Unit Committee Chairman, any one project committee chairman. Yede can be son of project at Ekoswa Hay, ne far by any brushes and a bra on person Nikokuri, any Jumedia, a disumnis on person or more edity. Alpany Bachodi. Waso Samuel Kodupuku, another from Narapuku. Wiase Unit Committee Chairman. Chairman, Edena Ekoso site Yejina in a high so hefa. A higher Wiase Committee for Wiase Makabu Unit Committee Community Center. Ya you see na yadim na OCC. Wiase Community Center yadim any OCC. Okay. Jumudi na bosse free. Nti oba Opemsuo Radio Facebook a community center na yeka ho asem no na yetwagu a ohu no do mafiti ase a omopese omosi no sa na meka no na committee ni assembly ba krodua mu ene kurowura nananom eye adwenkro se ye behwe bibi amakuro no enti eye former assembly members that 2020 ene wa mo calendar ye kabo mu se ene sa na chedi a yetu anwa wo kuromu a enti ene anwaka fo na nyadwen ne contractor fo no so omo ba ma yanwa ni enya so fo so omo didi asase so omo bo modern ma yanwa ni bi enti omo ma na boga fo a wo kuromu a ye dwumaje bi ama doctor no aye cotes na doctor no be bo dan nye enti boga fo no bi keka bom se ko mu si edan ama aye doctor no mpacho boga no Wiase form wa kontum na kama Wiase for wa akontum Wiase bogus ya etua to enipa about 516 ya omutua eto ewo abrochiri eninti no ko mu maintain quarters dada no ena committee ni kosere omu se ade dada de ni di ejade no mu CB ma doctor no eje omu ya ade omutimi CB kama ye wo ho aye bia no enumu ani advice omutima de ade ni yenyanka bom nyensi committee center eninti empire recorder nana Emma yenyina fa ho adwene ma na de asobebo form ewo ho Emma project no ye shaase ye project na yugusu a ye yoyi eninti bogafo no enyanka bom ne kroye kroma ne nyanka bom ne kroye Emma ye dua asase no so ye twa bros ye tunsuo etina krono enyanka bo se first no mu twa 50 ilo bogafo na wa bruchire no etwa 50 ilo it is a committee center there yensi no nko 100 ilo ampa omo shaase na obibi bi so kama ye ma akwai e ma anya yi se wode saa e ka no ye ma akwa ma anya den ye ma wo yi ampa eno anya di tu saa anamontu ya na numu na bogafo no bi ye omu kotogubu saa bobe ebe wura mu akọ na ho ekofa entitimu eba ye ma na bogafo no a ebo dwumadi no emu apa imienu emu pa ye se bi se first kan kogu bank ebi so se adwuma yegu so current one no ye first kan mla street ne enya adwuma sa adwuma wei ne sa asem wei ene ye se anyi cement efie bia ma cement one bag omote ase na na tira se anyi ska ne enya cement one bag na o ma ne so mintwia eni ta se anyi cement bag ne ti wei akofam papa mu abedan no ama dwumadie no atechema kakra wa fom okay enti dwumadie no ebrebe ni frase na hefa na adru nti a ene
atwentwɛn ne nase adwumadeɛ ne purpose of the message can if you say 2 years ɛna yɛyɛ den 1 year mu ayɛyɛ den yɛwɔ ya yɛtimi start here enti 2 years ne o doctor da no a ɛne ne yɛde ne mu ana ne year time yɛde sra ya yɛde ba adwumadie yɛwɔ ahasisi dwumadie no na ɛfɛ kwa ɛsika ba yɛ ka wunya ka benya nipa bɛ 300 400 ɛwɔ ha yɛwɔ site yɛkɔ ba bi sɛ ko mo moyɛ na ka foundation a yɛbetu no yɛde foundation ne to hɔ no na akali ɛkɔ 350 million foundation nko a onyankopɔn da roma nka bom ne ntiase nti no ɔma ne di twi raga ya moka 1 cd sɛ obi botom sika ɛne yɛde tu foundation no ɛyɛ communal labor ɛne atuhu akyɛ ɛne yɛde bɔɔ saa dawuro no a yɛgye twi agye trada ɛnam so ma ɔpepa yɛde twa bros ɔpepa ɛnyɛ mo ne nyina yɛ ɔpepa ɔhawa abɛtom ne bɔgafo sika mu akyɛ mienu sɛ bi mu nto mu ase sɛ sika no ebi mu ntwa fa bank ebi mu so sɛ yɛbɛtwa fa ɛyɛ obi so ame agya yɛ adwuma ampa Ghana no ke yɛ bibia o bank na mom kro yɛ si pro station yɛ amfa bank yesi hospital ya amfa bank yesi teachers quarters ya amfa bank eledi yesi community center ya amfa bank adwuma yiguso ayoyo eti ane boga fodi nya ya adwen cross o mu na wosoro ane o mu boa ye wo fom a o mu so kire so o mu na di o mu ho obi nti kuo ma o mu eti di o mu pe ane o mu beye di o mu pon be ne se yemfa sika ne mesi obi so na adwuma ne enkoso ntentem na se no na akofo fa ba na ba beti ade committee fo na ebi ma no say unit committee and assembly members na hwe dan so yes an etie elipe kuo bi na pile wo mu na de hwe dan so en sa na we anya obi afutu 1992 assembly members and unit committee members ana de adwere po we ba me de koda na ye start dwumadi ewi enye bogafo nye kuruma ni nyina ana bogafo no so bo ye chidom de ama make sa ne say ye ba 2020 no ye ba na nya ba akokra na kurumu a anye yeguyi yaje tete cars anye yeguo eno ti am schools na hodo ISS any schools aka ni ya memu mu bi ye wi anye ye se contractors ni miska omu ma ye bi ye wi na forestry fo sika bi a omu ye sere omu se omu fam wa omu de boa enti akika bom na sika ne ye dan akoni mu anya de se sika ne ye dan ehye bibi ase ana bibi a wo ye bia so ntimi ntwa wukuro wura nya bibi a ye bia na ye bokuro wura amane bibi a ye bia ye bokuro wura amane enti sampapa mu ya abeya ama dwumade no aye bibia ho no mabokuro wura amane na no mo be no trafa krowura aya wa de mi kan nyina ho ya bona amane yakọ boodwa kase awa hembobuwa no na nanim seze di abetom nya esika no a abeto se enka obi ho ebeko bank ena bi mso ebeko obi ho enko bank eno na akọ yisu ayeden ena nipa bi enam contract ise nipa se ona omuda adwuma no no edi sika but onipa na omso omudi sika me rohoi ye tia me jira me se me rohoi nie ya ba ya no no crazy care da ho 20 good years ya me beto ye aya 3,920 39,200,000 and I'm beto ye within 3 years committee and assembly members ejuma ya 1,283,000,000 ya ko site akwaji sika ya anya amu ya ni na sese ya ba ya konta kire o man ye ko disika no na ya ko site ye nipa nan pe ani ewura site sa agigi sika na bobo ano ya ba ni obi ani akonta nya sa do na seke ye die na ya ni ni aba ya konta wi a afa ni ebe disika no enipa bi afa adwen bone de tadwumadie no ekibeti inshallah nyankopɔ hui enkumudie be ba adan ne bekoso dodo sana maleto se kai nu ho no na maye wie ena ze sei abedu sabri zamre meso yi ensiran kenya me adwuma ye fa ne se mfie num de na ka ye nsa ye den na ka first floor no ka ye for 2 to 3 years ye betima wie first floor no de enti a minim sa ya mi wogide se ka be baso ni ye te Ghana ti mabo sika ente sa no hwefe ene amigie wo kurodua we mu ya ba komare ba obi mo obi choponi o bada una wo pie kura musmunye wa milo munyi 2 million mfanta duane ni enkura nketu mu mpanifo ya fa masons yentwe omuka ya fa carpenters yentwe omuka ebi na wosite zezi ya fa simbenders yentwe omuka but na mafuto ni sisi aboni ntia na yetwe nipa ni nyina aka
nti sese dia bedru no ugidi se mfie num na mo de simoni so bedru na mo wie yentimi de yentimi nti no ane yesa betimi ayahudo mienu de eja mi si yentimi no se adwensesa ne nkabo mu na anyeden ama yentimi ba adwensesa ne nkabo mu ne ba ye betimi de enti ye betimi ni ya plane se efie about 2016 efie mako 2016 ni nyaaye efie bia mi cement one bag ya ye 2016 bags of cement etimi bu adwuma no kolenim ya sa plane to so mienu se sa na tia dia ke fie bia August ya ende ye kan from August September October efie bia so my 100 cities anu so ya cheke na ko 2 billion 116 ya ke wo ho enti anu create mi ma adwuma ne yadan akoso enti adwuma we no ayenkabom ane atuwache ane adwempa enti kasika mi nwura mu bebre Ghana workmanship ana ma adwuma ya kese enti wo mu ya adwuma nyen ntwe obi aka na obi ada akoma pa ya adwuma we ya edi enti na mfie nu ye enti mi nwe aduase wini committee center enti se bodafo ebesi quarters doctor quarters mi ya mdo bako busumi mi ansa busumi num busumi nsia yesi quarters na complete a doctor ofuri Kumase baka akono be bia na so ohunu bi da doctors quarters ena wo hwe no doctor no be bia oda ena omosini fefefe na wo hwe kama pa bra Facebook Opemsuo radio se mane na fom kura no aduane a ombeda fom no aduane ama community center adwumaje no enti nsira to gusuma adwempa ne nkabom no odoba emfie num ye be wi adwuma na da ho components ben na wo na total cost no sen na munwie no na mo de boss project no ka sen na mo budget de yes adwuma me pe wacho ena me kan ye wo ekuo no ye wo yempanifo ye wo bibia ye nya da no ha total cost bibia no aketwa no ne bogus no ana wasa afokuo no mu dibre enhyehyeye ye de ye wo da na ehu se yaba ene ye behia 1000 ana ya adwuma we wo site na wo ma kire se monko chama honkwaje 1000 no na momfa meye adwuma awfo na adwuma no fe enchire mu asika no nkosuweni ya ba adwuma se no ya ofo ma oda adwuma na no ya committee fo ya wa ha eje o ma bedru site no ni awo se ene mesin fo dodo se na ba site mesin 10 laborers 12 na 22 sa 22 mu wi na fo ma afro committee ni no o ma pa adwuma o na committee ni so afro chairman Mr. Chairman ane monko kasia ho na kwaji sika ne yadan okwa aji sika sei se nipa ba ene 2000 oji free kasia ho ba na mabo chire na committee na bo chire ansa na de abra for man ansa na for man ye payment wo fraud said the adwuma no enkoso wo no odi me did na napoku do di Samuel Kojopoku ya dodo na from na napoku opi from na sefa bosu okay na sefa wadawa ma down on the plan and saying you my bene woman Monday ehudwumi so far down esie no plan eno ma ewobo no de eno ma bebre your offices ahodo your private areas ya you feel say ejanan bia ne obi kura ba ha na opese bia wo shawa no ho a obetimi aye aside that no yewo chambers bebre mu a yewo executive area and yewo normal like Sewako stadium ya ka se ha ye bia VIP yewo sa no ma no enyina ehum okay tidoma me susu se ewo dan mu a ama ye ne je ho se ye be eno no dwumade no mu wi a ede no nyamhye no bebre kroyi ede ni si a ama nipa no bi ahwere gidi ho mumu bi mu a ama na akoba se emu acha sika no tua no ama dwumade ya atia kam ide na asi de asie okrom ha ya ama dwumade na akoso no ne kasie mu ameka aye nipa bonifu a ewukuru mu na dabia so me de ya na me hunu se enam we dabia yese bonuma e bata ho edi kuro bia so ya dan ya ubenya sa nipa ni bi wom edi ya sa nipa bonifu no omo na ama adwuma we twentwa ne na ase na eye adwuma bia ehia akokoduro sega akokoduro a adwuma we cheba wojira hakasa ikro no na wapa aba ko oja chire die beta ya kokoduru ana motu
ana actually wanya say no me de me ho aba for de me yedwumadie no me bi gira ha no mu akokoduro because ensem a ye ka me de obi enim se korone sika mfa me ensem ta mo e fa me ensem adanse die wo ho wo mu no ba bi ye ko but even korone wo hene kra wo tim so mpese me ye for man me ba so mo na di mi si for man wo hene na esi ni nyina akọfa challenges ni bi baaya anka dwumadie no atwe asensen because community your project here me feel say na nadie ewo mu woni so ayedai wa be kate so odi asase na maye ni aye your project here your hene no ade ni sika ye ene opekoro timi fa ne contractor na whereby odomfo bi ya sabi yenuanu mo wa abrochire ho no nya obi ene tam sika de ko efie bia mu wa na de obi akopie ho na wanyo opepa se wo obeye dwumadie bi na me yanum na busuafo wo ho bro be 15 wo mu nyina sika wo mbi eti wo mu nyina ka ho ene wo mu anya gidie se enye se adwuma no na so hina wo kuro mbe ka se me ye fo ma wo mpena oje se me nua no sika de ko betu ya bio me pa show ote ye no obisa na di nti a eba no sa ama na kire mu ana na onyanko ho for no reason about say was one mpena o ma na nye se adwuma me per se no me no personal issue ye kuro no enyina eda wo mu anim o mo me charge se pese be ko personal issues no ni mu de pese mi hu se ote ye no wotu ana mo akobisa na bibia sa nyanko so media o sheda suma nipa committee for ene o man ekohia e wona hemfie we bra na menka ho enti mu mo no de nkra ma chairman se dwumadie ru ekoso me de won pese me foreman bio enti o de nkra ma chairman so me kan chem so won hia me wo asase de so bio enti chairman e ka kire de se wo no de ontimi me ka sa nkra no but no actually obo mamane but memete ye no nanso mesuma ne henkwafo ba ko ka kire se onko kan kire se ene wo no mum na wo pa won si asase no so so ya nyabotre sabi krono de amamre kwanso nti ho no de mempese ye be ka ho asem wo ha nti no ibia nyame adoma ebresem ihia ofia na afi no ya ka ho asem na ojidi se eno ka ho bi na mampa pe mu aba ama dwumadie no ya ka nse mu anano de mfa ho kra mama foremanship de enka ho de nti enka ho ne se o ka se o mama nya foreman no wo mo no adi sika ne ba ne ma me nkura nhye se me nya dwuma no nti o mu nyina ta amachi nti no de ema me nso me mpa aba se me gya dwuma na to ho nti de na wo ka kire kromafo on de na ka kire wo mo etresika na mananefo eni nananom a ewo krom de adesre na wo de to mo nyina anim me de adesre me de makromba eni mpadinfo a ewo krom se ye besi yaso na ye gya yese ye hu ni ye ka edam sa do mane so ana akofa sa suntidua we di abadwuma we hu a adwuma na etwentwa ne na ase se di pakoro no nso a wo ye saade no wo di adwuma ne ma na wonye ayati se krom ha dwadie obi ta aprapra nsande bia wa ya ye to no wani beba ho so na krom oni nyina obi e to obi ni pakoro wo sha aprapra nsan eto na ase no wo gya ya wo mo ebeka ho ni nyina wo be gya eto dwumadi e wo krom ha no enti wo ko nkan a na nipa bi etwe wo san but mo obetwe wo san a wo be pa aba no se nipa pakoro wo di adwuma ne hye ne nsa wonye enti media de abede ma o manfo ani se sagidi a o manya wo committee nim na me committee and appointed me as chairman o mo no foreman ya o mo no o man ni nyina ka ba mu me mpa abasa menye enti o mo nso utua sika sade o mo anya ye mugidie se betimi aye adwuma no o mo nya gidie ni ntua sika no na adwuma no enkoso foreman das nso be das na na se fabo so madam ase se wie ye behwe na
assemblyman so kroma honorable Adaroma Beme na ye nhwe kwane be fa so a kro no be ka ne ho abom isanse adwumadi a ekoso e ko e pa e de no munyam hye be blokri e de nkoso ne beba eno nti ne ekoso nyina rebuta ne se ebededi na odo ne pepa kro no wo amde hyase no omo e de akọ ewiye pa honorable memo akwaba ya ja openi order man bachodi ipa so de Ejeri Afi Isaac Honorable Ejeri Afi Isaac ya no akasa den kakrama me ni ekosui we assemblyman wa ha woni je ho sa yese empapa mo be koso be si odwuma ho ama akansense mu se odwuma kese ti sei openi me dase me de mi hia se enka ye nyina ye be pempesiwa anonkro na se adwuma we eye odoso na ye nyina de hya ase se ye by edrum na bia adwuma no atekofom yi enti mesreme manfo ene me nuanom ne me bramo ne me papa mo amanone se odo no ye nya de hye ase no yamfa sa odo no ensa ento so ma omo bamumu die se bia no ye besinkiti ne yahwe baby a sinto obia no na ya settle problem no efi hono mo ama adwuma ne enkoso asa akoso. Okay. Waka no tia wa abon to fa ne krakra no kan ibe kire empanyufo a abrochifo yi wo mo ene empanyufo akromafo ne nananom yi wo mo e den na omo enye se ne be ya sa ne ma nyina no to betwe wi a na ya hwe baby a kakra metimi aka ne se mesre ne committee fo mesre omo a empanyufo apa omo se omo ne duma no ano me pamcho bibia babia bonsam babia nyakopon eso no gya no bonsam nipa so wo hono a ono so asensuo wo se odum no efun so beba se fun so ba na se omuti bibia la ma omo ba mu efi se ba mu bu eba adwuma entimi nkoso ye nyina ye adwen se eni emfie be se enum na ka yetimesi community center ye wie first pa na ye ti duase amanwo eyi man egu yeso na se ya yehudie siye ya boka no pi enfamefa peni ba ko ebi ibo ritirim ekotwa clinic entino se ne se nyanya pepasi ya yesi adwuma ya meseme manfo ene committee fo ne perifo a ya pa mo se ya hwe adwuma no so no ye nyina ye mfa adwene baako na ye mfa mowa na minim se eni be se mfie be se mienu na se miensa no se ye nyina de odo ene kro ye adwuma ya ye betimi awie adwuma yi de che ma aka no me de ekwa wa mame de che meka sa ne se mfie num no se ye de odo ene kro ye eya enkoso ebeba ye ne kro mafo so ebekasa na mo aka kra muso betimi de aboaye no ye nyina yetimi atu ho anamo ama yie atu yie Dwiase a yeka ho asemi ehefa enewo obi bisa se dwiase no kra wa hefa me pacho dwiase ewo Asante Achim Central se wudu kono wa police station ekwan no fasoa obaba ababe pie market junction ofeni fasoa dwiase kwan da ho no emane fa ba bia obedi kai ababe pie krobi ho ye fa obomliso ufu bomliso eba eye kwansini enum ansa na wabe pie dwiase high electoral area ben Asante Achim Central meka dwiase we electoral area ben dwiase no ahembonum electoral area. Okay honorable das ni wa bacha udi yo me das if me Erica Paul de do na ni me Papa Lexi e wo krodo yan na me youth organizer e wo dwiase. Okay na de na dey say wa ho de ade organizer o mebunu no eswati me that's pa am say yempani fo na di ka kan sem bebree arakwasa se se ye hye dwumadi na se na nka ba ya nka bom nsem de ama youth ana se mebuna e wo krodo yan wa me hu kura ni nipa 300 400 e ba communal liba kuro ye ne fapem kuro ni bibia kuro ni nyina so e omo anyame aboa omo a omatu kwai wo amano ye nuanom ye papa nom ye bibia kuro ni project ahodo akese nyina no e gina omo so
It's the moment Omaka say, you say, Sadi way. Omunya de bedai ada the committee and also the assembly members na the here say omato omasafle youth no they so make sure say be organize communal labor there were a platform AI timi ko gina information center eboda wulu e mamanfo eba le mum na say mu de hu ya ne say wantwi aba project na ye yini nti edwuma bi kura no meti gina ene me so me panelist na say enkrofo no me adwuma say nke pese ke mu mi ana say demonstration egitia omo a omohwe adwuma no so no ba ye bo wura mu no eni wo se enfiri wo mo nemom efiri ba bia sika ni efiri ba ene nkrofo kro bia ewo kro bia mu a omwura ene manase mama to so ko se minyini beduru sei project ahodo a oman na ye no bebre efra brochire neba but me hu project ya ye discard free bank ene de ba omo me ati asese omo nkrofo ku eno mo wa brochire omo na mo so mo yom project edi sama basa me se me pese me ye sa tank we na ma me kwa se me nya nipa me pese me di me sika ma no se onya dwuma ma me no ono na me de be ma no se wa anye ne yi a me ba ono na me hold responsible enye wa wuti kurudua no mu no the moment a wo de ade na basa ma preso monye sa ade we wo ha ne de me na e ade ne ya me dia edi se me diska na basa wo ye sa ade we ma me a oni pesa ni pana na me ne wa accounts enye wa wuti kurudua no mu no edi ka ye be demonstration de tia wo ba ye bo wura wo no ye se de abadi wantwi edi abani nti se obisa me se de ama communal ba 7 sa na na ba foma ejina wantwi a abasi kasam ho ene we se yamfa nkoto bank we se yamfa manipa but me de minim de waje bida de esi ema ye hu ni se omu ye project ya edi project ni sinipa so mesi so ye project ni fama ye na ye de ya ho oden edi aboa ama project na akoso de enim no ene empaimuna bano den na wo ka kire wo kwan be na mo fa so insisi na mo san nya ho de mo from fanto adwuma no so okay me da se pa unia kaka me kan se empanifo obebi o se de onim to no na ye de ni igina ano na de waye bida no na ye to so e ma ne ye kaka be e be ka kire omo amo ne ni se impre bebre no mo discover se fanyi project e ko you anko you omuni de omodia bana edie project ne sa akoyo enkoyo omunim ana omoso betimi edi adanse se sika afa abrochire edi aba ede aba be sini pasumia na project no so project ye de we omusika omodia aba no se ye ka amount of money involved ebia omodie ne enuru hu ba bia ebi se oman no ede opepa esom ede boa o ye hwe kotesia ya omu wi a chama so odemboko ha ene sika ne ho niema ene adwuma o ya ye o man na boade ya ye ni nipa mu de besi o mo so boade o ma ya ege na kire se se adwuma we o mu ntimi nye o mbetimi ya ye enti dia kakra be sere o mo se kwan na nam so na ye de adwuma no ye de se nam sa akwan ne so a ebe boa ne mo sa nam kwan so na kofa kwan foforo so dia menye so se me so menya opepa e de organize youth no e bi se youth no de ye ni ni se age we ni ye 1+1 e 2 ene ni se empanifo na die ni mo no so 1+1 e 2 enye tere enye nipa ba ko enye nipa mienu enye nipa miensa ye nyina na ya tena se ene ni se o mbetimi aye ena mo de ama wo mo ye be sere ne se o mo tonkoso na mo tonkoso so kwa so be fa so a ye de sa azire no sa be ba adwuma no mu no ye de be ba odi kashiafo a o mo na skanu bi ebisi o mo so so far de o mo ensa so mu no kwan be no mo fa so edidi dwuma na den na ba na se de si se o mo fiska no ko bank na ha o mo na se den na mo ka fa eban mbachodi pato afele midin ni kwame etian ana se nsia Samuel okay openisia ona skanu bi si mo so mo na mo kraska no kwan be na mo fa so edidi dwuma emu da ho amankrofo bi ehunu se de bi ase bibi nkuyi ede ne abantia amankrofo enyimi yo mi da sipi dedi ka no amanka bi kakra asama so aba se 2000 year 2000 no e ho no mo na menya nkra bi free abrochi onya telephone call na meti ene chese enanum bi epese on diska bi besimi so na ye de boa onua bi onua no okoy tare light pole ho na nya yin kwanhia kakra to mpese on gigi to kakra bi na on de boa no nto ni besimi so ya gigi ya nti edu mre bi no o me ya se sika no de ye nsa aka no ye mmoa no na ye mfa nkoma sa onua no
ema ye cheke sika no ema mo so asote sika so no se ede ba no ye saka sika no a o tuaman ya na ya ma wo mu aya wo ese nipa se atuaman enti nipa dodo a ye saka wa ase no na o mu so nim sa nipa dodo no ena ba wo ho no mo enti ye boys kana no ye manana aya wo ena edi ma sa nipa no nti ye wie no no atiri ya na nkrafo sa ba ese Wota no Jurassic Health Center no. Ni da no enya humka. Nti on pese o sisi da no. Nti on pese o sa dis kan ebesi yeso. Na ye gitum we say ye nim de ntira nipa dodo okuma se no o mu ye se ye na sa dwona no. Na ye gigi sika no ko ni. Sika bi obi obetu sika bi ama bia no. Ye ma receipt. Na wo twa receipt no akoma ni nwa no ama no tua no. Na ya nsuso ya fra anuan makati on se nipa sei wo tua sika na man. Enti nipa dodo a wo matua man no wo mso nim sa nipa no namba tikakra yetimi se adaje kwotena honom wo se yewia mpanifo de mboko amama ko he sa dan no o ma da fefe ya tia se adaje ne mbre nyina e woda ho opese wie yewia no me se community center ya na on pese edis esa di djuma no sika no om di so bia so anom dia brain na so akopa bi dia to ye hia pe ne dia ma won etimbe sini ne so etim ko si obi fo so nom dia ba ye wi a ne de si tia ma won ti nipa dudu a ye saka won ska ba bi dia ho no se nipa dudu no o mu ya we e wo ho no enti ye fiti adwuma ya se ye gusu a afa de ho no prekope sa obatu se ni a ani gie ni amugika ye di wa se ya ati se okura be won wa afi de ho no prekope na odu obi abase nipa na da no ye wie sika na sisi adan nipa miensa ye wie sika akọ sisi adan nti odio no mu no me kwa de kise na aba no we don pese metie enti me ya bona obi asi asem bi asem bi ana me de mo pese metie asem ni ana obi ka so odio no be sende me nikwa ni metie odio no na me bofu enti ka me pakwa gya adwuma no am si da bi esa enya humka anuanum bi ase wa daje wo sika na se prekope na megya ya esa me kwa menye oman papa ana ibusu na se de odio no nsem no se enipa ma yani entofom na umma umani ekofom a wo behu no ma ekoso ba bia grimwa yani pa ba miensa no ye asisi adan entimpa na ye gba se e bia da kubi anko be ba se bia dan no bi esi ha se na mo ekohwe na afi adan se aba ho ama ye husampa ya disika ampa ti yegusu a na mka na bo adwuma no efi sa abre no eba no sikatwa amafo twa ba se no enya humka papa sane bo acheminu ebi twa efa na ebi su twa fa se nti media de mekane se pese bia no koso dia afanu no nyaa no yenya ba ko sanse yesi united we stand divided we fall enya ba ko se be adwuma no ebetia tumpon na akonkai yo yego so ya ne duase manfo etwetwen komo ni nyina ye dwumade no ye yo ntia se ne be na asomdwe ba ema no bi o ha pese ye no mo so kasa na ye je omadwen kire ma me mo akwaba yo ye ja opini kesi na odi ndi sen ye frem na ya duase kremu na ote ni ekosui den na wo kafa dem kafa se de ekoso di bla ni jihwane ye bo afise se ye ba na wa hwe mabunu ye fa ye ho a wo se ye kire se ye kogya dofo no na boafo a ukogina manwa ase amanwu timiti bo wutirim because of the community center near program one abekwa ugina wa nenso ja agum wa na pata tutunu ebobon de me ya kware last year ma ba yas menyu ntuma papa bi afra na me ba yas de mu enso ja agum wa ne ye dwane me siriti atete ya community center nke enwane eti community center ye ni abre ye besre se munhyem putupu amayen na ntimi mra na ya ble ni se ye ensu otane ye dwane kwaso mfram fa gidigidi a ye wo ba bi tia ye nsuro eti esram mo so ya sin bi na mo maboafo nso mo aye bi because krowre munye krofon yeso ye to aba pa ntini nye ye mpanifo anu ba bi ala omo mehyem kanyama ye
Nanso ye ran fi wo mo me da manu ase ye frozen me ba cho me de safo a but me din pa wa de ni obi ani mo dwa ase ne Adom Enterprise enam se me ton dansie ho ne ma mame ne ekoso yi ho so bibi ka fa ho me pa cho yo me obi bi ka pa tre se ye community center yesie achepa yesusu se ye pese si community center na ntime maso ene nyame ya Adom so ama ya start bibi ama show ma obi ehun se ye bibi afa ye hu ni ade na ekọ ya kwa onka kra bi ya stop ya border rokran po sanka man form wa cement na nka ye fa nkwa yanim enipa ni bi tuatu afa ye hu ni ekosi ye afa ye ntiwi bi omo etu e manti enim se bi obi akasa okuntru ase bi ana ama sa cement na o man for the support to adwuman emma ye ntimi hu enti ese de ase ye ni bi kase pa ye community center na ye kwan a say ye wo mu a ye ni abri okoi ma senka ye nya support ana ye nya boafo se omo meboa ye e ma ye nso nka ye nkwa ni mu anka ye ni je ho sa enti na ye kase ye ni bi kase pa na ye de kasa ye hia amanfo omo meboa ye community center because ene August ye be ye Woti eye na se abon wa se nso atiagu ya so maba wa ne ye ko ya se ya ni sampa bo adeda fom o ya mpa bo anu wa untimi kuro ntuo me kan tu bedru no na nsuo na tabo afọ wo nyina awo kra be ye omo nso anso be hu anu odi me kan no ede na wo ko enti ye hia mwa nkasa wo kuro yi mu momwa ye e ma community center ne nya de enkwa so na ye ni ma bi ehia wo kuro yi ma e ma kuro yi to sin bia momwa ye na yansu yansanka na ye kuro e ya bogafo kuro pa tase ya didi ko che beto obi timiti kuro ni din na wo so wo baba bedru na ye se enioma bi nko ye wo kuro yi enti se na obi a wo te dua ase yanka no wo te yanka wo mo bi e so de boa ye e ma ye community center ye sie no e timidi mu na hye ni mo nyama oboa ono so wo nhira onyame anim enti obi biara obeti anka bia ene ye ne abere ye hia emwa pa se de be ya adwuma ebokoso eti adamas jiase manfo ana de ensem we atu jabra yekopie ho ne nyina eye ensem a ekoso wo ho mpuntu a mo pe na nya omutra ye ma abogafo mo wa ma no ne eboa se ombepre ama mpuntu aba no na sebi nipa bi ni namu a ekose bebo ye ne ohene di nkomo na mame kwa homa no so na me ne na kwame apia kubi ona ye konogu dwiase nkoso ohene ni se o wa ma no ne ye ne nkotwetwe nkomo na ono so ensem oho oya no pe ye mo ate ya wura o ni ya Adam mpombo ko de nyamado yo Adama we de yense wo bre bebre fi se na ye frɛ okura na wonam kwan so akodi dwuma bi wɔn ne Adama de na ekoso odwiase wo kuro fi be mrebe si ya ide community center na ye person si we kuro mu na mtwaso twaso Adama ya shasiye ya ye nyama bebre kakra what means I told you no can say you come ya nyama iguso na moko he moko kovai na mu wo hena kasa okay na wo se muso wo ni be kasa okay wa chia me dasi wo bisa se e de na ekoso enti de ekoso ni de ani se nka wo be ma lo kan me flechi kakra badia se de yo ya ebedru community center iso anka na ni beje ho Wadama ekwenya da ho me da ase ani say ye kuro no e wasante achim center na ye kura ye noso nyame boy no ye tra nyi ye bia sa ama ye nyi patitiro bia emfiri ho enti nyame sa boa ye kakra ema ye tutu akwan enti akwanti no ena ye ni pabi ye ni di ka ye ebaaye no ye hu se ye kuro ye nya mi sa da mumye mama di nya kekene nsase na ye ni bibi kakra enti ade ye di ka ye kwanse ku si clinic na ye hai na clinic wo ho na ba ya mai clinic aba ho enso ni hai obi fie enti obi fie na ye hai no
ɛna ɛkɔba sɛ maame ne hia ne dan nti yɛsɛ sɛ yɛnya yɛpɛ yɛ deɛ nti ampa ne yɛ saa mmerɛ ne yɛ nipa du baako pɛ sɛdeɛ yɛ Amerika amanfoɔ ta aka sɛ founding fathers nti nipa du baako keka yɛ tiri bɔ mu mi yɛ ama yɛ start si dan no yɛ ne nyina ne nyinafo bɛka yɛ ho ama yɛkɔ yɛ no wie dan no wie yɛ ɛne yɛ sɛ ɛne mo nyɛ mpɛ nkanea nso mmra yɛ nyina mo ahoɔden yɛne yɛ nyina no kobi to aso yɛfrɛ yɛ pra ɛfrɛ hɔ pra so yɛka yɛ ti bɔ mu ɛne yɛtwa yɛ ho akwabenatoɔ ɛma yɛkɔ ho nkanea no yɛsɛ sɛ post ɛkyɛ ma nkuro yi mmienu na menkyɛade ɛkɔ n'anim ara na abayɛ baayɛ no na ohura bi de bandudu yɛ MP na ɔyɛ boafoɔ nti ɔbɛboa yɛn sɛ ɔbɛboa yɛn nkanea no nti ɔbɛtoa so ɛma nkanea no dii mu na saa mmerɛ ɛboɔ no a ne yɛtwa ma yɛ ho no na yɛn nyinaa na ne yɛtua nti ɛyɛ sɛ yɛma wɔ mu nso mfiri ho yi ampa nnua no ntuaeɛ no ɛnya nteaseɛ mu de bae nti ɛyɛ sɛ kuro biara mfa ne deɛ prasefoɔ ntoa so ne mu deɛ no mu mfa nyɛ deɛ de bɛyɛ na yɛn wiasefoɔ nso yɛntoa so yɛn yɛ deɛ yɛntua deɛ no mfa nyɛ deɛ de bɛyɛ nti yɛde hyɛ aseɛ sɛ yɛde si police station ɛfiri sɛ police station nso na yɛ ha dan ɛdan bi na yɛ afei de ayɛ dada koraa na ɛnyɛ convenient ma public no ɛma police ɛma yɛn nso nti yɛgu police station no so a ɔhene a ɔte so ɔte wiase deɛ mokɔto sɛ moakɔ hɔ a ɔno ɔkɔgye plan by police station no si wieɛ no ɛne ɛyɛ ntɛmtɛm paa ɛsina sɛ ne sika no kɔ waawa ɔno nso ɛgyegye sɛ obi to mmara kurom hɔ a ɔbaayɛ no ano na ɔyɛ aberanteɛ no ɔhyɛ mmara sɛ obi ɛnka ntam wɔ kurom hɔ nti woka ntam anaasɛ wobɛdua na yɛkyɛ oli a ɛhɔ anyɛ ɔwɔ fan a wɔgye wɔ na ɔde atɔ nneɛma no bi aboa police station no nti ɛma no kɔ ntɛm ɛma police station but it took us 14 good years ansa na police station no yɛbie so ne nyinaa akyi na amanfoɔ ampa aba sika no nso ɔgye bi agye totɔɔ diabɔ ne ade n'akyi no ɔgye bi totɔɔ building materials sɛ iron rod ne cement ne nkyɛnsee ama ampa ɔde kɔ so ɔde bɛsi ɛhɔ deɛ ɔde bɛsi ahemfie good nti ɛno nso nkamfo a na ɛmu ara na yɛtee sɛ clinic no a yɛtu kɔ hɔ no sɛ boss no a wɔ hɔ no ɔmo fɛ no chief as the chief superintendent a wɔ hɔ baabi asɛ bi yɛho nhwie no na nyɛ koraa yɛde sɛ yɛtete ayɛ nhu hwee nti anuanom bi baa fie ɛna bɛhuneeɛ kasa no nyɛ mu na akwadaa bi apira wɔ hɔ a ɔkɔforo electricity ɔkɔyɛ nkanea ho adwuma ma ɔman ɛma ɛsɔkoo no electrical no a nyame nko anko yi nti ɔmo ho no YouTube sɛ amanfoɔ ɛɛboa no ɛnyɛ sɛ na amanfoɔ boa no ane ɛnyɛ kyerɛ yɛ agyeɛ nti nnipa bi a yɛhuneeɛ no ɛna ɔmo yɛ sɛ ɛne ɔmo bɛboa ɔmo atwa ɛboɔ nti ɔmo adwene yɛ no ɔmo sɛ amanfoɔ yi deɛ asie no mo madiane ntua 20 each 20 euros baabi a wobi a sɛ ɔwɔ America bɛtua $20 so ha bɛtua se ɛne yɛyɛ ma yɛde kɔboa akwadaa no na mu no ɔmo kɔɔ fie no ɔmo yɛ presentation no ɔmo yɛ no hu sɛ obi de to mo anim owura bi ɛyɛ adwuma clinic ɔno sɛ ɛnyɛ sɛ mo aka mo ho abɔ mo amoboaboa yi deɛ monhwɛ na chief wɔ ha nso n'ani kora nka kurom ha n'ani yɛ nka nsɛm ɛyɛ clinic ne chief no n'ani nka ha nti n'ani yɛ nka nsɛm yɛnkɔhwɛ a ɛyɛ dan ne dan a ɔte mu no ɛmfata kwan mu koraa nti wɔn yɛ sɛ nyɔm bɛ repair na repair no mu no na amanfoɔ yɛ sɛ no ɛnyɛ sɛ mo yɛ deɛ a mommia mo nyinaa na neɛ monsi dan no mayɛ monsi no foforɔ koraa ampa ɔmo deɛ ɔseɛ yɛ wɔwɔ ɛma ɔmo twa akwaberanfoɔ wɔ ha ama obiara tumi tue a €50 $50 £50 ɛma yɛde boae na ma wabɛsi kora mu nti ɛduru hɔ no ɛna ɔmo sɛ ɛna yɛnsi community center yi ɛma manfoɔ fi sɛ
na yɛni baabi a yɛni baabi a nkwadaa yi gye wɔn ani sɛ wokɔ obi a wɔdi na ɔyɛ adɔre obi hɔ a no wɔdi ne birthday obi apɔn no ho wɔtwa si so ne nyinaa na yɛnya baabi ɛha adwene apatase amano bi wɔ hɔ aseɛ ne yɛyɛ no a ɛtumi kura pirepire nipa nti amanfoɔ nyinaa deɛ ne gye si yɛbɛyɛ kasa no nyinaa mu bio na ɛkuo no okurom ha no na ɛgu wɔho meme bɛyɛ panyin meka sɛ nipa du baako no sii kayi na mene ɛso panyin ɛma saa mmerɛ no yɛwieɛ no abambuo bi ne amanfoɔ bi ne nto ho ase bi baa ma yɛgye yi mu ɛma bɛyɛ mfie dunum akyi koraa no na ɛkuo bi ni hɔ ɛma yɛhweree papa ɛsisa mfie dunum yi saa mmerɛ nso ase atrɛ yɛa sɛ nipa yɛyɛ 400 na 300 kwa no nka abosom yi bi obi atua 5 a na nka ɛbɛtumi de ayɛ nneɛma paa enti owura bi yɛfrɛ no Kwame Amoa Mensa ɛna wɔne kababa bi ɔmo fa adwene sɛ ɛnyɛ deɛ ɛkɔ so deɛ mom yɛnte kuo ante ne yɛfrɛ no Lydia Pokuya enti Lydia Poku enti ɔmo te kuo amafoɔ nso pene ɔmo nyɛ amanfoɔ bi ɛka ɔmo ho owura bi kɔ ambo akyi ne ade ne adwuma no ɔmo te kuo kama ɛde si clinic no enti ɔmo wieyɛ no ɛna ɔmbɔ mamayɛ sɛ nana yɛwie clinic da yi di a yɛdeɛ yɛabrɛ yɛgyee mu na yɛmfa ɛyi no ho bio community center ho bio nam sɛ daa bi deɛ moayɛma woyɛ fɛ moawie community center within the short moawie clinic da yi sie within the short time bi a mesrɛ mo nnipa no a modii agyeɛ no mu a monkɔ so na yɛnyɛ amanfoɔ bɛtara mo akyi ɛhɔ ɛna afei deɛ amanfoɔ bi nti mo ase no fiti aseɛ baa mu afei na ne berebere menim sɛ saa post no woyɛ a sɛ wodi obi anim a post obi aso nyɛ akatua wo afei amanfoɔ start ɛyɛ mpene ɔmu atena so akyɛ ɔmu ayɛ sei sɛdeɛ ɔyɛ pɛn so binom bɛyɛ ɔyɛ ama yɛgya yɛ ɛkuro no gu yɛn ɛti na mesuro sɛ wɔhwɛkuro no bɛgu ama ɛmɛgya anwuru yɛ kuro no bio ɛnti manam sɛ mempene monkɔ so na montena so mehyɛ wɔ mu nkunan paa ampaa wɔ mu go so afei sɛ ɔmo kɔtena aseɛ no ara no ɛna ɔmo dwene ho na ɔmo bɛto yɛn anim sɛ ɛnɛ mu kan yɛnyɛ de sika no yɛgyegye ne ha ɛne ba efie sɛ yɛadɔɔso ɛne sika wɔ a yɛgyegye no nso ɛso nti sɛ baakofoɔ gyegye gu n'akanso mu a ɛbɛyɛ questionable ɛwɔ aburokyire deɛ nte sɛ bi menim sɛ Ghana osika dɔɔso bank kora yɛtumi bisa sɛ yɛto hwehwɛ mu sɛ sika no nya nhene ɛna afei sika no koraa sɛ wobɛnya obi a ɔde ba Ghana nso a yɛbɛtumi abɛgye no airport nti ɔmu atena ase adwene ho ɛsɛ saa mmerɛkora no maba hwie na menua baawu a mebɛsia no ɛti mebaa nom de amanneɛ bɔɔ me sɛ nana neɛ adeɛ a yɛahwɛ no nam sɛ ne na de ahotɔ bɛba deɛ a ɛnyɛ ɛyɛ afei so koraa yɛse yɛgye 10,000 Ghana 1,000 Ghana that means old currency no 10 million sɛ obiara kom bɛhaa no ɛfiri sɛ obi wɔ hɔ a couple na ɛwɔ hɔ no baako pɛ ɛna ɛyɛ adwuma yɛka sɛ yɛkɔgye £100 anaa €100 anaa $100 each a couple no ho bɛkyerɛ wo ɛtumi miɛnyɛ sɛ yɛkɔɔ mu ha yɛn yɛyɛtumi tua ne ntɛntɛm ɛsɛ yɛntɔ obiara deɛ sɛ bika ɛtua ɛna paa amanfoɔ bi ɔsia yɛ no baɛ hɔ ɛde bi nso si wɔ yɛgye sika ne ha afei menti ho adeɛ manso bi abɛbɛba yɛ ntɛm manso abi yɛ ntɛm sɛ ebi si yɛ mpɛ sika ɛnkɔto bank deɛ sɛ obiara obi ɛyɛ aburokyire obiara wɔ bank Ghana baabi obiara wɔ bank daakye nti for safety nso nti kɔfɛ sika de fi a ɛtumi hyɛ ɛtumi yɛ akorɔmpo bɛtumi awia ne nyinaa obiara nim nanso sɛdeɛ yɛhia community center ntɛm no ɛnyɛ berɛ a yɛde sika akɔto bank anyway mom yɛnya ne ntɛntɛm na ɛyɛ emergency kɔsɛ yɛni hwee yɛni baabia ɛsaa ne nkurɔfoɔ mu fie abɛmbɛyɛ hɔ no ɛne yɛha wɔ mu adwene sɛ August bɛbɛ mikrofo biara bina yie ɛne bibia sɛ August nti sɛ yɛsi ɛdan no awie a yɛnya at least first phase no kora tumi apɛgya si hɔ na yɛagye sɛ akyem bɛɛ sɛ nnan ahyɛ nom nti yɛtumi yɛ ayie num a day so mom yɛnya ne saa wɔ amanfoɔ so daabi nti sɛ mmakɔ apanyi wɔ ha no aburokyirifoɔ no goal afei na ɔtan aba mu ɛne berebere bi aba ebinom nam sɛ
na saje obiara ni sika obiara nya katua ha na mo me kwan no mu aye na efise ama obi efa no a o mu so mo premium sika no emba Ghana no ye mo ye mfa ye ngi ha ana mfa bank no me no mu tena ase kan se mo me yen nsim mo mo di kan e di sika no o mo twabo mo me yen pene enkopim bruna na je sa afi no na afi no so na je sika se mo de ko no yin na mo so mo idea no say yen sika no mfa bank no yen try no so hwe na the two sides no ya we na nya eye better no if you want na ya follow sa akopinte chinchina sa efanu a epese o muti o mo hono si o mo mpene o mo de chinchina o si adi ayiro ba fi enti akoba se o se ye anya fo emu akoti o ka bibia we mu nti ase o ka bibia ye no ho daga ko ne ho daga no so de no mu na ebejai abeji foforo na achi enti akoba no ba se enu obi anya ke na efa no a edem sika ba butire no eba Ghana o mi fa eyi no bank no o mi de kopsi o hele o mi ko bo o hele amane ya se hele amane se sika no o se sin enti se ko nu matimi ama minu na akotie no o hele no akojuna wo mu afa ehunu ya ni se wasuma se halfo no what is the chairman or senior president or senior party wa butcher no na no anya ne kwan so wona ma wuni ku bi wa butcher se bi wona butcher no abetiku wonte ha no abetiku enti aye nipa bi na yanya ne hu se yehia wuni ku enya ba butcher enya abetiku enti wo wan timi nko yisu nipa empanifo which means chairman which means impose on us you enti ni ko ni sa efana ati mo hono de mentimi hu maybe they respect those officers na appointee them na yemi aka ni de ya ko recognize mo na yemi local people a omo so nese anti yan fisika no maha no so empa bank no ye we nipa dia ye trust on ai this kana ma won a omo so se nipa no na akwada ni prime no yi sika no bi si so bibia ko kama omo si clinic da no doctor ni da no bibia ko kama yanti se omo ye strategy people pa say omo ye ex teachers ba ko be man omo say o ye former head teacher so say omo nya omo ye buo mu pa na ma mi sa omo ye adwuma kama ma mi musa o say no abrochirefo na mumu ate no eye ohene o wadwiase no agina ebi afa sabata na meka no ma efa na ti na omo ho no aba abetu bibi agunaso ama wa ma wo mu akoti ase se enu na ye ba ma meka se onu no awonu na de no ana musu bank ye maka se obi enu se bank ye ba si ye akabu ka ni sko na dis obi babusina trabi kura obi ebon hugum atabi ko free niema na se biskada bank na nsambe na ko sika no so ba no si ye di ye adwuma no ya ana meka se trabi kura yenso ama me amoha ise me nia ebi ma to cement obi to 100 bucks obi to 50 bucks just say the normal contribution na chino me say me bo 100 million just say ye sika na me ho meti senka me obi a ka me tua mo kora me kan e fa ba ko yes sika no just say me me patrosi wadama me ti o odisi ama me yo ama ebi mo kora abubo ye busia wo mu ansa na yekinya dru ya dru so na so anase sanko for mudiska abeto bank enye hwe so enti anu tinu sase na no akwafa na ko mu afa ono wako bi account no ma wo mu sa account no so enye recognize kora so if you say any problem ko bi account no amanfo are receive fingers e wo ho so they don't qualify assembly mind the accounts o kan ho we bi omo si wadi o man sika me de minimum de ama omo ade si omo so object se eni se anka o kan ho and so eni afo mi no e kan ho amanfo are si se yes am bi o man account
still ɔhene adamant ama wakɔ so abie account no ama wɔn mu ɛno nti saa na ɛrekɔ wokusa ase hɔ na ɛrekɔ kasa no nyɛ mu nso nyɛ no nko na akɔyɛ obstacle ama daa de sei no ɛnkɔ so papa no ɛnyɛ no nko bi sɛ nana nso ate sɛ nyɛ menim sɛ ɔmanfoɔ ɔmkɔdɔ fɔre biase yɛ koraa nti ɛwɔ kwaeɛ adama bɔ no tɔfa ma yɛ amanfo yɛyɛ mesrɛ ɛno nti amanfo amanfo kɔdɔ hɔ no wɔmanya compensation menim sɛ ɛhene no amu a sɛ ɛdɛn in short no wɔn saka compensation yɛ ɔsɛn kɛkyɛma individuals ɛna individuals nso no yɛbɛyɛ ade papa sɛ ɛdi a yɛmfa mmoa nti ne sika no yɛ about 480 million so ama ɔhene no yɛ principal witness witness wɔ so ɛno nti sika no akɔdi hɔ ɔnsan yɛ obiara nsa nka ama wasan ma right now wakɔka 80 million baako na wɔtua no kora nkwadaa no twe sofi ne nneɛma kɔ hɔ kɔbɔɔ na tak paa nsa na ɔrelisi part ama wɔn mu so afisi a wɔn si aka 80 million ɛno mmaa esi ne nyinaa no amanfoɔ ɛyi sika amanfoɔ yi sika na ɔha wɔn mu afei ɔyɛ sɛ ɔsi yɛsi ahemfie no nneɛma a yɛgyegye yɛ medical kan nyinaa saa nneɛma yi afei de egu hɔ yɛ ohun bi blocks iron rods ne sɛ yi no nkyɛnse yɛde bɔ daa so yi afei yɛ ohun bi yɛnkɔ hɔ a yɛsi sɛ ɔso ɔde akɔsi bosom dan ɛwɔ ewura mu hɔ baabi so eti ne nyinaa na amanfoɔ di ho yi a ama sika wɔn mu yi aba no ɛha adwene nti obisa sɛ nneɛma bi deɛ ɛkɔ so yɛ hɔ no a na ɛno no but ne nyinaa akyi no yɛnya yɛwɔ so yɛnim sɛ yɛmpa aba sɛ ebinom 111 bi pia a yɛnim sɛ yɛde bɛkɔ yɛ anim ɛduro no bibire wa wotumi bisa ɛno a deɛ mepaa na wakyere mu nyinaa de ama yɛ no yɛda ase paa na yɛbɛdi nkɔmmɔ mo hɔ nsɛm no deɛ ɛnyɛ ne nko a yɛgu so de akyire a deɛ yɛbɛsi biara na yɛbɛfrɛ na yɛapɛ nkyerɛmu afiri hɔ anɔpɛ yɛda ase paa meda ase sɛ meka na boa mo di a ɛnyɛ sɛ mɛtumi da ase nyame nka mo ho ɛne mo adwuma mɔdwuma paa mo yɛ wae yɛda ase paa nti mɛda ase bye kɔnɔngo dwiase nkɔsoɔ hene ne yɛne ne kɔtwetwe nkɔmmɔ ɔwɔ amanɔne ɔno so ka ɔmo a ɔmode sika no ɛba ne bia ɛboa ɛma ɔmo ɛkɔ so na nka mepɛ benkum hene kɔnɔngo dwiase benkum hene na ɔno nso me ne no atwetwe nkɔmmɔ ansa na yakɔ ɔhene nsɛm a yɛkɔ ɔde to yɛnim ɛfa deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ no na na kyerɛ me mpɛ sɛ yɛbɛpere ho ayɛ bia adeɛ a yɛyɛ bia no yɛwia ma badwafoɔ aba mu yɛbɛhu baabi a ade no firi ba yɛtwentwɛ yɛ n'ase adwuma yɛka aburokyefoɔ mu akyɛ ɛne yɛmfa sika no nto bank yɛmfa nto bank yɛnyɛsɛ nyinaa yɛbɛhu baabi afiri fi sɛ aburokyefoɔ no a ɔmoka bɔ mu ne hafoɔ no hu sɛ yɛyɛ dwumadie no bia yɛmfa nto bank yɛde bi asi police station doctors bungalow clinic we yɛmfa bank fi sɛ sika no bɛka yɛn sa ne yɛde kɔ site ɛbɛka yɛn sa ne yɛde kɔ site na afei yɛmfa nkɔto bank na yɛyɛ adwuma na afei na yɛma yɛtwa kwan akɔ wobɛkɔ ɛsi network nyɛ wɔnyɛ ntimu ntwɛn manfoɔ so wɔ site mu hia sika de bɛtotɔ nneɛma ɛno ɛna yɛsi nipa bi si ayɛ sɛ mma me hu mu ansa fi sɛ ɛnsɛm no dɔɔso na yɛpɛ benkum hene ɛna twetwe nkɔn ansa na yɛakɔbɔ ɔhene deɛ no na yɛtie ama bi akɔ so nti DJ Simple Adama bɛpɛ benkum hene na na mo akɔ hene deɛ ɛma me na yɛhwɛ yɛwɔ mmerɛ ya masɛmfo ama yɛmmerɛ nti yɛwɔ mmerɛ wɔ ha yɛde bɛdi adwuma yɛmpere yɛpɛ sɛ yɛnya asɛm no mu yɛmma kɔ hɔ matietie bi yɛnya akɔnya hu baabi afiri na mmom no ɔmo a motie Opemsuo pɛ sɛ ɔmo hu sɛ ɔhene wɔ kurom a ɛnneɛma bɛboa ma kuro no apagya no na ɔhene ɛsɛ wodi akyire hwehwɛ ma mehum mepɛ sɛ mehum sika sɛ na ɛbaa ne saa nneɛma no ɛde nsɛm bɛba nti frɛ DJ Simple pɛ no ma me ansa na pɛ sɛ ne benkum hene kasa ansa na yɛkɔ nana nsɛm yɛbusa no no fa deɛ ɛkɔ so ne kurom no nsɛm ɛkɔ so fa project ne nana so kyerɛ mu ama yɛhu yi sɛ ɔno deɛ na nka no susu yɛ sɛ ɛmfa bank sika ne ɛmfa nkɔto bank na yɛmmie na bibiara nyɛ yi no nso nsɛm no ɛdɔɔso wɔ nti DJ Simple nya na ma yɛnkɔtie nsɛm a nana de to yɛnim yɛnkɔtie nsɛm a nana ɛde to yɛnim yɛbusa no
wanya no ha enti nana amoako hene konongo Jiase benkum hene ono ana ene no betwetwe enkomo nana no pɛ mo atemba Opemsuo nana afiri ahoma no so afiri ahoma no so ma yenkotie ensɛm a nana de to yanim abre busa ne nsɛm a ekoso ewo konongo Jiase yenkotie nana nsɛm a de to yanim Obusafo sɛdeɛ de kan ahwɛ na TV free kuruma ɛne wɔn a wɔyɛ adwuma ɛwɔ site hɔ no sɛ ɛba nana nso hɔ na nana nso kakra wɔbɛka fa ho no sɛdeɛ de asomdie bɛyɛ adwuma na ntiase aba na dwumadie no atoa so nti yɛne nana nso ɛbɛtoa so na kakra wɔn nso wɔka fa ho no sɛdeɛ bɛyɛ a abotɔn bɛba no yɛno nso bisa no asɛm nti nana ɔsuba na hene Jiase hene utumfoɔ brempɔn ɛna yɛabade no ase nana mema wakwaba yo ɔdaroma ɔmafoɔ deɛ ɔmo se ntiase kakra bi na ɛnya yɛ adwuma wɔn nso so na kuro no ɛwɔ wɔ dɛn na wɔka afa ho sɛ na ɛbɛyɛ afa ne nyinaa no na yɛde kuro no ada nsa na mo na wɔ okay wɔn na yɛde kuro no ahyɛ wo nsa ntɛntɛsɛ na mo tiya wɔn na yɛde kuro no ahyɛ wo nsa say now one for acre, whatever man, and then our culture or is we have a looking at us. Nothing in our myself. I do not have to do something. One more plan, one, that's a plan. Because I'm a chairman. Yeah, they have a community center, they look good. Yeah, they saw down there, and some man, the shame one. And I said, down there, and I in all will be by the way, that center. So, Sunday, yeah, store. Let's go down the AC. Yeah, because I don't see no. I don't know, I don't tell you. I'm going to check for us, so yeah, I can tell you, discuss it. Yes, I generated about 80-something thousand. And then okay. Now, I understand. So, if you can somewhere with the India, and got it was here. Well, say, see, I will. The baby was 2 years. So, so you talk from experience. And for I come once I catch myself good man. Also come on, committing the good thing. So, you go, my Germany could be acquired yourself, Muntra blocks. One way we drop blocks, let's see about 70,000. That's low. Then what? 70,000 cents. At first stage in Ghana is here. I come not live on the little blocks. One say architects, they say blocks are in corporate area. I don't know where money. So, I'm saying the car is about 40,000. Before that, what come up with forest again? And a mouse, not any scan with them. Mention of the generating scan. So, let's say, but when they call me, when they that's a good woman. So, what for plan number? Near come once. And if I make go home more, the chest comes 6,000 a month. I walk out, come. How? 6,000 to go. Not just a my contractor. When the end of my contractor. But I do 100 million. That is about 10,000. So, 10,000. Obviously, like a price of the communal labor support.
na content amasa na ye tramasa ne ko so ana mbani antifa kam yesin ana wo so enye ye man na sa na so dani illiteracy ye no mo so ye community center na so yes so da mecha amasa but ya no mba kam mo ati o mo ase enti won na this kano aba won for broche ba me ja se hin wo broche wo ba so enko so ni so for broche wo ba ana mkete enko so ni se na wo na ya enko so ni wo na me dun si wa na adeta wo dun si no plan wo ana ma na this kano mo de brano also one day we advisor then on committee no obligation I'm so advisor what any who need to advisor and to be as home and what is happening because there's a name also on one side and of course on one side no there's a name say one just says you can on one in music echo so what's over is one and also over some and the committee chairman so any this is all the plan of back so now one more back here catch your own set as man and I push here say Yama committee in Castle and then you need committee you need one crew for you need committee and then party did that but do go futility no you need committee at man what about you want to get the answer nti wode o hwɛ sɛ wode mo nya bihia modi ato yi modi man ato asesa yo aduma you see that is it is my time what you for me here will be yo mama so I na make sure some mama wo Sunday na enko sunko na enka when you work with children, everybody satisfied with the money they pay. So, the just come, you better, that man, they so, and before Mamma was young and home. If you this woman almost spend about 200 million. Now, there are good one, and I'm go for cement. I'm saying a woman for that over 500. Catch up with them for the same. You have your put bank account. Any have put bank account. At somebody like come. So, any account, Quantana commercial bank. Maybe over the statement at the level. MG, sir, one more and compromise, sir. So, please, sir. Yes, and one more. Yeah, man. No, and I saw the program, no problem. What was Mamma Papa? What is it? Yes, young and I share, and I see a new committee on my head master. Then you need committee. This is all I'm saying. So, yes. Into the tune for Brimpo, so now I say, and also essay. So the order moving on, say, a month from the dino plan, a rabbit channel. Na omo kime somebody can SC no omo behwe sa ye adwuma na ntia sa ye adwuma na afa no nyina no omo asanka bom na adwuma bi no enso tumi ato asa no ene ye enso ehwe se omo beka bom na ma empuntio a omo afra se omo ye no kurum ha no asanso ato aso na asantima enya emu animunyam eno ntina na ye da asesa ye ba ye mo de nko ye nka so me no magic school nana misi adwuma no ni hu edwuma no ni so je kwa so ma se me hu e ba de busa mo ko fra se me ma na busa na se me ka wo mo nti o mo nti se so just amanjo asusi asira bona as I say it me a subject here to the room. So I think we and mommy say now I said they will not now for
So, transfer debate ya sorry was a Busanana. She can't went to Nanga was a Busanana. What do you know? That's what they said. When I'm down and I met Busan said that she can't buy for her $1 Not a catch them. And I'm saying, I don't want to understand. When was I can't ever as a second? Not a catch them. What's the miscomfort? Ya mende wonde nipa nyina ko bank ma bank for ma ho ma chere ya mbere nyina sa commercial bank ana ya won mo ko ana musim na nyoko yinto so me ka ho ku musika ho se bia bank ho me de so mo man me sikana ka se mo ye ne enti mo ko o na se dia sikana ho was on I'm sorry. I have a friend, one mother. I made this statue of one apple. I didn't know. Was it the year go through? I said, that's in a disca and to Mango. I'm like, oh, what's your disca? No, I'm saying disca. Monko, the bank and Monko bank processor was not uncle. And now I'm saying, Monko for assembly mamma. And I go for it. I know why. And I'm saying, who are so uncle, near so a disca. And when you say the Sicama, well, one year I can't them. And for Sicama, one more disca was a Sicama, way of the man. The disca, way of the man to under one. And she said, mention the Nipa. Like I said, mention of the then Trama and Rosso. And I'm saying, Munko Bank. The bank here, was Munka de mention was a Munko, you say, Edmana and Cost. Simple. Why? Now, Yanko Siama about things, say, I'm Castle. But there are several police for investigating someone. Edman Besson. And someone Nana at the 2 year a Juma a costu our Konongo Giase, a firm Puntu Amorisha, my bida. Na community center Omubesi and Sensema Bahu Ama, more manone, Omo Boat Median, Mumuate, a BC Young Fanto Bank, a BC Debbie, Yabida Young Fanfa Bank. I didn't hear the buy near the course site. I memuate. A so cook cromos is here, met my catch yourself. A nipa wo kromo o hamu chichemu be du okono ene achire ede omone nana enye baako ti nana ne mpanifo kakra bi na wo ho na kronum nyina metuma kronum chichemu adu okono achire de mo se niam nana ye no mo nte ase se wo no akowuram se chichire fasika no koto ban fi se ye ma hu de akom tika abrochefo ndi sika no ba ya na ka de abetio se na omo de 200 million na aba o na ka wona na ho ntika mu hia bia ma kona na ono makoye den makoji eche kura de na na se yemfa sika no ko bank ne fa nkoto omo mu tua sika no abroche se ya ye bia ya fa bank ntino e de abiem ne yese ye ye fa mo mo ayeji omo di na ye de abesi omo so no anu na nipa bi wura mu a abrochefo no so mu ache e de se ba se o community center komo hwa ni mu no aka sese no uboda urokro obi anyeden emma kromuo se yebeboa fi se omu se enka sabi yewura ko asade akora se ka wokra na wodi animu epre de ba se wo ani animu no obi boa o se chinchina ye famra ho chinchina ye famra ho isi ya utie na ensem o kan o se plan way plan no omu disida na way omu fa me kire no but yesu obu se
na oda mo wa wo kasa na wo se o ma o tia me ko yi apaye e mo mo de yi bo fom nti sabre na na ehu ayi no se dwumadi no bedi no ma ye de asoko bo fom se omo be ye community center ensem ni nie ko so hina tetem na ke pebenkum hine eso ne eno nso ye ne nakasa ti nsem wo ho pa nie se de ma community center no aka nsisemu no eye abrochefo mu ache ensensem ekoso a we gina ha ye hu de ye kromwofo no so obi antua sika ne bi o abrochefo na de sika ne ba ana mo de asini password se we ni agini di wo ye bi da obi pra ye discover scene so o de command obi adi adanse police station sika be scene so omo de boa me yesi ye doctors bungalow o de buy am yesi ye clinic omo si community center nko ade yesi Fanfa bank of Nkrumah dasa ma mentie o oyene ba asem no o sha me mo de em sirika kra emese ba ma ofia kwasi oku Jesu kukufu yin ono ka na se mi se oman sika de on fa nsan so bi da bia da na mum ye be ma wo ma se fata so on fa nya adwuma na eduru ba bia ye ti ba fra mo won bebu nkonta a kire oman no ti ohene oti kuruma oman sika de won ka ho won fa ho kura emfama emfa she binum sa na miribi so afra omo na mo bebu nkonta no hiwa ade ba kwa me hu se ene no wi asra ne bi na ekwankai oni pa ekwankai ekuo bia ne she pass sika ba mu a ana so man eto man no man sika bi ba mu a ene sebe se ne bi na ekwankai no ye minim ye de she binum sa na ni pa sika be she on sa no enye se kukuru sika mu no edema omo ye de sika mu nkoto bank ni ayi o my friends trustees no mo sika no so e ba se omo okoyi se bia o me nipa numa e bia yi se bum bia nsa na san ansa na o ma okoyi sika na o mu yiso a e di adwuma no wi a o man no anas community no fra omo e mo on bebu akonta a kire sika umuyiye adwumanko am de ye na ye hwese ne omni sika na de ye adwuman no pepepa na se sika na for baby na mo hene nana odama sika no de me nana wo de wo mam ena da no plan awo kan se onya architect na wa go ye se fa da no plan ma o be se plan na se de so na mo ma no de message o ma wa brochire no mo nyina mo san hia bio na mo kasa man te se ye adwuma se munyina mo be prese scan dem Fanco bank na yenya trustees ma asinsan akoyi skana o well and good na se na nanu awura mu abrechire akoko bompa info bi o na o ko bompa info sai ye ni ati eku o fi gwiase ba bompa info sai o di bompa yi na ska de baso na o so onka ebia na pese wani hu skana da bia wani hu anampo nka be ya bank or bank account and first can go any enfagum o ma esi kan go in account I na say you be ko banka e to na nya trustees no asai e is can dey simple o fa me da se pa enti honorable bra no account is can enfagum no Oyinba wadama nana duase hene oni total control of the community ono ankasa na woye hene no ne nsa na kuru no so kuru na ankasa na wo ho ne nsa na so ono na woye hene ne nsa na kuru no so efiza ono an nkasa ye ene ne kromafo no nso nkasa ya yetie ye no ensem ni bebre ebabra wo se de tie no wasuma se yenko emfa sonko bofom ne enhye dwumadi ase eno kurampo no community center kase eti se ya wonkrofo ya de se na kase na kwahene na nkasa kra sebe enye yare ana bibia nkase ono na eko efi se eye project kase pa eye dwumadi kase pa ehye ni monyam
enti nana no anka santutu ne ntuma nkɔ trans nanka ɔmfa so nkɔbɔ fam ɛkɔ yɛ ne sanka bɛboa menim de nti ɔsoma yɛ enti ɛndeɛ mede bɛto hɔ saa na emrantie ne se ɔmode communal labor ɛna yɛ adeɛ no na kyɛ sɛ dwumadie ne kɔ so kora nana kora no ɔnhyɛ de nim de yɛ kɔ so na wode aso kɔbɔ fam ama ya hyɛ dwumadi ase side plan anaasɛ adeɛ na drawings a yɛde si dan na nkasa no wani hui enti na apata na ɔmo kɔbɔ wɔ so anaa dan na ɔmo kɔyɛ wɔ so a ɛma woma akwan sɛ yɛmfa pikas nkɔbɔ fam ne yɛhyɛ dwumadi na ase no na wani hui na woma akwan sɛ yɛnkɔhyɛ ase ɛnyɛ dɛn wɔn sɛ deɛ tie no enti wohwɛ sɛ deɛ nneɛma ɛsi kɔ no a oni total control ɛwɔ kuro no ɛne ne nhyehyɛeɛ so ɛfiri sɛ ɔhene deɛ bibie bɛkɔ so wɔ kuro no mu bia da ɛsɛ sɛ wo satisfy ansa na adeɛ ne ahyɛ aseɛ ɛfiri sɛ sɛ bibiri sɛ bianya ado yɛyɛ project bi agye sɛ nana ne ma asase nti ansa na nana bɛma asase no ne bibie wɔ dwumadie no mu bia no nana de ato pɛpɛpɛpɛ ansa na wɔredi asase no ama yɛde ayɛ na wohunu side plan wonim ne ɔmo bɛyɛ sɛ de kɛseɛ te sɛ watumi ama asase ama yɛde aso akɔbɔ fam enti sɛ nanas kɛse wanhunu side plan ansa na ɔde aso akɔbɔ fam de anokure no mene ne nya adwen wɔ hɔ saa ɛfiri sɛ ne nkɛ sɛ ɔde n'ani hu kwan bi aso ɛsɛ ɔde hu ansa na ɛbɛ dwumadie no a ɛno kɔsɛm ne sɛ ɛduru baabi a saa nana influence bi ɛbɛɛ mu no nokure ni ɛyɛ akɔ ha adwen deɛ nti ɛyɛ akɔ ha adwen ne sɛ mpanimfoɔ sɛ baabi a bɛtena wi atadwe bi a ɛɛde ɛkwan ne yɛ mmienu ɛmfa bank ɛmfa nipa bi a yɛgye wɔ mu di hɔ ɛkwan ne yɛ mmienu ɛkwan ne mmienu nyina tumi di dwuma no na mmom yɛhyɛ aseɛ firi baako a yɛde nipa no asi hɔ ne yɛde sika ne ba ɛna ɔmo de yɛ adwuma no enti ɛdɛn ne kɔɔ so adwuma no ɔmo yɛ wie na aborɔkyirefoɔ no a ɔmo de ɔmo sika ba ɛne kuromafoɔ no ɛte hɔ no ɔmo hwehwɛ mu nsɛm a ɔmo ka yɛ nyina nso nkyerɛ sɛ ɔmo hwehwɛ mu ɛtena ase bu nkonta ameɛ ka sɛ ɔmo edi sika no bɛrɛ ɔmo adi enti no kwan bia so sɛ saa na akɔyɛ de a ɛne ɛne mfa nkɔfa bank saa ɔmo nkasa yɛ nyinaa no bibia saa mmaa mu ne kyerɛ sɛ nipa no a ɔmo yɛ adwuma no ɔmo gyidi a ɔmo de yɛ adwuma no amanfoɔ ɛwɔ wɔn mu no ɛso ɛfiri sɛ ansa na ɔman bɛyɛ mmema yɛ assemblyman da ansa na bɛtumi a organize ɔmanfoɔ de ɔma kɔ communal labor enei no na mo a mo die ni mu no gyidi ɛwɔ mu no emu du paa ɛfiri sɛ nɛ communal labor sɛm koraa deɛ dodoɔ no ampɛ sɛ ɔmbɛkɔ ɛmmerante ne maba wɔ kurom kɔka communal labor sɛm amkɔ ɛnam sɛ ɔmo dɔɔso nti nso wontimi fa polisifoɔ nkɔkye wɔ mo ɛna wontimi fa mmara bi ani wɔ mo enti before sɛ wobɛtumi a organize ne mmeranteɛ ne maba bɛyɛ 300 aba bɛtu foundation abɛtwa blocks ayɛ sɛdeɛ na kyɛ sɛ nnipa no ɔmo di animu no ɔmo trust wɔ mo papapapapapa ansa na wɔyɛ tumi abam anyɛ saa a woboa wotumi fam mema yɛ assemblyman wotumi fam nkɔda ɔmo te huhu kakra bi nnipa no di animu no wotiri kakra bi pɛ sam ɛno ano no wofrɛ mo ɔmoma enti bere wenum nyina ekɔ so na ɔmo de foundation communal labor asi clinic ɔmo de communal labor asi doctors quarters ɔmo de communal labor ayɛ saa nneɛma no deɛ na kyerɛ sɛ wɔn mo di animu no gyidie wɔ mu nti na ɛsɛ na nabɔ mɔden bia ma saa deɛ ne kɔ so na ɛsɛ na natwɛn na ɔma saa deɛ ne kɔ so kɔpem sɛ ɔno ankasa de n'ani kɔtwa wi sɛ no hwene santem bɛhunu sɛ nipa bi di dwirim wɔ baabi adwumadie no koraa no yɛde sika no aba sika no deɛ yɛde aba ɛnso bɛpem nɛ adwuma no te deɛ teɛ sika no aba adwuma no nkɔ so sika no abɛdi mu nsɛm adwuma no nso nkɔ so deɛ a na mmom sika no aba no adwuma no ɛkɔ so deɛ adɛn na nana wokɔ wura mu ama sesei ade mu no nyina kɔ sɛi sesei bank a ɔka sɛ sika nkɔfa hwɛ project no n'aka no sesei mmeranteɛ no nso wofrɛ wɔ mo communal labor no a wɔ mo ma bio enti nana wotwɛn ma nka sika no fa waa na adeɛ no yɛ yi a ɛno na yɛ anana sɛ wokɔ pɛɛ sɛ yɛmfa sika no nkɔ bank a adeɛ no asɛe no ɛne yɛ ade adeɛ yi kɔ so kama baabi ɛnam yi ɛkɔ kama wonti kutame wonti gyame wonti sɛ obi adi sika wonti sɛ sika no bɛdi a ɛnso yɛpɛ cement yɛpɛ sika kɔtɔ cement yɛnya yɛsɛ sika no 200 million waba ɛnso yɛpɛ 20 million kɔtɔ cement kora yɛnya ɛno no deɛ na nka woyɛ bibi ba wei deɛ sika ne ba ɛkɔ so adwuma ne ɛkɔ so adwuma ne ɛkɔ so adwuma ne ɛkɔ so wodi bank sɛm yɛ dai wodi bank sɛm yɛ dai
sebe putogum hwiegum kwanse krumu na ekro enti sebe fa bonkum na sebe fa nifa na wo hwe na bonkum na ekoyi a okope nifa ho akwan ayedan jo enti me de meka ne pense na ama sa project no I stand still because said the na ekọ no de na ye pepepe ba bia nam bia nam bu be no se ba bia betena wi atadwe bia no de ye se project na de ye se be fa bank project ni nya ba de a ye wie jo enti no kwasem ne se womo ensan enkeka omo ho bio wadama na omo nhwe na omo ni dwuma na dwumadie no de dodo no a ene bebo omo enya nananko a that's honorable Mranti office Freduah medase na Freduah asem ko Matias me we kakra bi asem ya ye ka Freduah me kakra me bisa ye se me pese me bisa se ohene na daroma kane na ubusa ya na me bisa na ye nyina ubusa ya o de me de tom from ubusa ye me de tom from o fa na honorable na me Mr. Odem de tom from na from one be you are on be ya no hwe ohene ba de nti ameka asem ya meka se me bisa asem ne se sebe sika ya de ye adwuma putupuru ya de koto banka na de me bisa no ade nti na kane de a omoye no ya mfa nko bank na nso yetimi pagya si ho na we nko ade ede na sebe ebri sebe so na nana ne mpanimfo kakra a omo a ewo ho no wo mo hu no ede no wo mo pe me ade ba ko ha me kakra ye se kro no me hu ne se kane anigi a na ewom wo emrante kwa ne maba wani mu no sese anigie no ene ahurusia na omo wo se omo de papa bi ebeye adwuma de aboa oman no megye di sese no emaba wa ne mrante no omo ba mu abu sansa sebe wo hene nke hu ye wo na sebe wo prempuntu wo de ba oman mu na ade ntina nka Nyankopon adom na sebe na wantimi anye na wukuro ma ese omo peso omo boa na kuro ni mu da ho hwe omo de frinkane a omo frinkane aso omo aba police station omo de free police station omo aba yaresabia omo de free yaresabia omo akọ doctor ni ba bi obetena ya ye no awie omo wie no omo se omo ba community center ade be nko na community center na shem sika be nko na pm de na wo ho sebe na akonya kakra kra ba ya enkoso hene ka say wo se enua bi ne nchansi bi ne ade be pem se ne ye hunu ba bi a afa eti se no opese edien na wo hene wo ye asese sa nnua no ne saa ayi na wo se ade a ye de koy community center wo se wo de saa de no sebe e de akwa akosi asone adan na sebe mpani sinke ye de hia wie asa na ye de fata eti ye besere ohene na daroma we de nya bank sem ye pane chewo ondwene ho mfirim na kono ho wie ase omo adaroma de ompeso omo ye no omo nye na mfamwa enchirima eni kuro no meda so ene ba yo na mi obi kapa so bre no ejina ye so sa ntina me de ma mo kra ye ntente na mi obi kapa ye mfa nsi adaka me ye se afrefo kra ntimi mam afrefo kra ntimi ye besere wada ma we ke be mo mabam na so ye bre no ekọ ye jina ye so den ma ye sori so na masem meto aso mfa mam na me ya adumo a de opese wo ka no wo de wada ma fato ejuada ekon nyame ma enkoto ya ye betena se juada memu wonsem ni bika fi se medi akire ko bi biko hu de wom nyame ya adom ajuada be sia e beba